Saudi AHENKAN mpo nipa no ne dwen ho so de adwuma we ba ha ni pa ko ogitum Nyankopɔn so ase nipa na Obuoba no pe wa kan sema man papa Omo Nyankopɔn ka ho na de ka ho na yi akyerɛ wo Obuoba manage ma ho fama say and them to because my try several times we a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you nyame shira obebre Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba AHENKAN933 FM Radio papa abozege thank you yimpare mi semeja yehoa amapo sumu ya mefufu biara yehoa titi Nyankopɔn Abraham Nyankopɔn ono me mesumu da senya tibia no metie mesumu yehoa amen Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba AHENKAN933 FM
Also, let everything that hath breath praise the Lord. Praise ye the Lord. Moma die ehumi nyina inyi Awurade aye. Munyi Awurade aye. Awurade ena ose na ofata. Praise him with the timbrel and dance. Praise him with strange instruments and organs. Praise him upon the loud cymbals. Praise him upon the high sounding cymbals. Only God deserves to be praised. Niawaye no so nankaye nso ne hwan. Da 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 da. Hey, oh, ba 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 na na ba ba. Ah. So me na se wiase nyina be pa wecha lady wechida. Oh lady wechida. Wom na se wiase nyina be pa wecha wadu ti lady wechida. Wadu ti lady wechida. Erade adum nti yebekoso adi na chida sang se onope ena wo se na wo fata aropa emejiri se Kristo Yesu adum ni nti ohoye yenso yenhoye. Wednesday, January 26, 2022. Some 36 minutes into 6 a.m. Mejiri sano pay adomni ehumabro ninti ahoden wo ho. Yenso so ahoden wo ho. Yedi enchia sronko ena edi efri mami akua frakoma batampa ni studios. Ehano ya AHENKAN 93.3 FM. Jumedi de bremu free sabre kopim se non dube bo wuni dada. Maakye. I don't see usia unua no achia no. Se usia unua no achia no anache se wa ma kwan se ubetumi ene no edi nkomo. I don't see anopai ye ma wachi wi a enkomo bebre ne wo ho. A ye behwe na ye die. Eya na wa hyede nso edi amame. And it is a solid production team led by Adrimpa Hene Kofi Mensah Kobi K Kwame Asante Odi AHENKAN Kwame Yaboa Ofremi Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General Ensruja Bakwa Maka Adrinkese Aropa isu yasene sinkonyo abusuan semne doso Ghana ha ne mom ne edika ne editie ne awo te ebeboa wo ne ye ka kire we beboa wo eno ne yasinkonyo ayede bremo eno ti ya no asene nso Enra ena parliament omusan eko asetena so wabra wo mokokodi bronya na omukoko tena ase no Pennyfo ewo omai mrahye fie ne members no akasa se esu ene ban a omo dai na di ansa na wo mo eko wo mo ahomegye mu no na enye suban papa
enya dia se wo mo mampo wo mo asini mo ma da isuban bi se dia wo mani beje ho eni ti se wo mani nye ho dia eni no omo nhwe sune omo ma bi nsi bi mu se ye bi pai sotro na ebi tam nkonwa na chese ya homete o wo mo akasa akire omo ho na nya ye bisa ne se wo mo de be ya adwuma de because we enye ne edi nkan a wo mo aba abonten abepa Ghana fo chew se wo mo sre ne esi ye ne bi nsi biem eni ti Ghana fo mo mfa ncha yen enya de ye besan da suban se di ya antu bibi soro anso ye hunu ye na sotro san ne nam wiem eni ti we no soronko ben na eye anopo ye behwe ne ye di num nkomo de mamo wonim se kopie mu ewo Burkina Faso a me ne wo ka say wo mo mampanyini Blaise Compaoré me no ka say yes military anasa soldier for na wo ho no wo mo akire no wo mo atu aban agu wo mo mra hyebedwa fie no wo mo de esono atoso se wo mo ntumi nkonkoye adwuma enti okọ eye Burkina Faso a me no ka say Burkina Faso atemdin wo manfo a wo mo ye kuroma a wo mo Burkina ho no mo ete se wo mo mampani Blaise Compaoré ya kire no awurade yes wo mo ti won hugu monten so metwi momome adan ya wo se ade a omo ani nna so no mo nsa kan wo mo abọ ho mpa ya che se Blaise Compaoré wo mo pe ma wo abetu no ene sa fe de mema abakurom ayekun ayenu ayesan lesson ben na Ghana yesua ade afirim ade ben na yesua yen te konkon so ha no na yede etu ye ho asafo hene se Ghana ha de ekuntumi maha but anopa ye bisa ye ho se ukọ aman ahodo a ku asiso within a year nie afentam nie aman ahodo a ku asiso no a enema ben na esiye ene ma ku no ba ye wi ne bisa ye ho se Ghana ha nso ebi isi ana se ebi isi de ne na wo se yetu ye ho fo ye mom pa se ku ni bi mra ha de dabi I will be the last person to say that enya de amebom pa se ku nsi Ghana ku no nya de pa ku no ebo man fom ema o man konanim eba saa ema man ne te konachi na asan aban kakra emwa nam so yesese bibia ankoka papa enye tirede o ana meboa eni nti saa de no ya na etai keka papa saa nkrofo no mo ye atete a enu nti omo ema ye nyai hwani no se ya mpe bibia anka nkere wom na omsu no omoban omkoso akuramu a wanhwe yi a manu hye sumina mu de na ne anka yekoda ye nso ho da ye se beba mu Ghana ha no yanhwe yi a na koba eno kra de Nyankopon ma ne mpare ye nanso ye mfa ya no fafa mfa ye nutu hunu sa anka se empare ye adwuma wo ho a wo se ye wo mu asede ye men susumi wo mu asede ye enu ntina no pe yaba yeba na yaba be toa sa wosom kese no so ate ase ye free one mo say corruption perception index wo mo tabu nkonta wo aman ahodo a ye kan sika die basabasa dwirimudie katasose proye ne kankan etai edimu akotene a Ghana ye position ya ne ye da so afi etwa mu no afi nso ya san maintain yankoye nim ya meachi na chere say corruption no mo chere say still ano adokoro Ghana for ye behwe ne adi mu nkomo se sikadie basabasa sikawia basabasa adokoro Ghana for a eye hemfo na eye sesi ye unya kase munya abone obi adna no betum se munya abone enti ye wia ne ebisa hu sinti bone no eye hemfo ne di bone no so ati ase ene osofu eprichi a obo nsa sore manage ho bo biem fa ha biem sin ha biem ne a wo gege ho sa no wo no preaching no aye preaching wo ka ho bia na ana wo no yo osofu chiame sane na kasa ya de real enti wo wadane na chiame wadane osofu chiame a wo preaching ana wo gege ho no wo no asam no utie bi ana concert no ane ye wode empasere ye no ane ye wode
come here and say no hwe ma me ka sem kyerɛ ujimi eye jimi osofo ni jimi kan kyerɛ ma me ma ka kyerɛ wo jimi no ujimi no osofo preacher yedi na tie ne efa ho no fa ne fa bobra enye jejeje ho saa ho yare ana Jida haba bum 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 shaba taught me na se wiase nyina baba wecha adopti baby wecha na abusua ye free one mo ye besan akọ unim se enra akwatia gas filling station bi so eja ekokosra won maka tro se open na yegina mu no enye opeketo ene sei awone baaba no o kasa no anu mu tuntutuo saa udi agora asembeto eni timi pa chow mo a mo suso ja toto ne basabasa no mo a kakra bi ana mo siwi na mo no mo jot tese wo 2 minutes bia na jot na mu 2 minutes bia na jot na mu wa hwe ya obehyewa no ate na se wiase nyina wadu tiledi wajira bum enu ti senka nyankopon fafia anka asem eto omanfo ewo apieti no nke bi eto omanfo ewo akwatia sanse gas filling station bi ewo ho enra eja hwehwem bi eto fa ho na fire service ya ewo akwatia nyame nhira mo Ghana fire service ewo akwatia nyame nhira mo omugbo adwuma pa nka sabre yi anka story na different nka enra nyankopon ankwa nkofa akwatia no ye na adwene senka wo kwa akofa nirebehia anka sem to akwatia fo anopa ye bisawo say office of the special prosecutor enra woman den krata aba monten so mo chese financial sector cleanup exercise e course so enkrofo a na womo esusu se won ho bon sikadie ne esu ne ban bone no ne nam so ma banks ni guye no opani den krata aba monten so say wadin hwehwemu dwumadie bi de besese so ebidu mo kire se ehun kra nhia because yahunu ni tie hunu ne nan dada already no say adwuma we yoko ne wo mo keka ho aye dada and special prosecutor no asade woni pabi yo no woni pabi yo amomra mesin momyemfo nko frene mfa ne mra mesin ko akire ha odan kwanta na mo nkonko gi asase ya ntam ma ne wonu ya mo special prosecutor na se na make yi koye me ame wo fa na so no kra de da ho no aka asade ohunu kutuku anu mfa koro wanhye no eni to ofa kisi ajabe adwuma ne so ohwe no nhunu ya abra oba odan kwanta ha ebe nkum hini osenifa hini owo odan kwanta obemu asase oh my goodness obemu asase yantam bra bedua mo sanse de ote ho ekire no o ya cause financial loss to the state bum do ba enti enra onimonyamfo Alban Semana Kingsford Bagbin wono and we right honorable speaker of parliament enra ene atade ode call parliament wetutu ni kente ene o hye na henche nim wodi hene wodi hene parliament yeah papa yidwine ho ne ho ye afa momu de ne ho ye afa but wodwine ho dodo abusia wa mekofo wiem obrensem no fama okai biom na ehye ne nsoma me se still in the shorter day longer night enti ya no ahye ne nso de amame ne wo mo se me fanto wanim se awia bebo ene so ati ase enti ene awia ebebo kama ewie mu nso bete obi bia opese odi dwuma bi obetimi adine ne ensuo eni wiem enti nsuo nhaw so ati ase me da se Ambo ebe yudina ya bum ba
Afe me part of our Bible no ne emowra mu ne ensua de kakra no pay ne ye ka kire wo ho no say you shall not be moved. Meme de I shall not be moved. I shall not be moved. Enya de me de ekoso abrabo ne esisie no ebe move me. Ebinim say sika ni Ghana, but I will not be moved by those comments. Ebinim say yare adoso Ghana, but me I shall not be moved by those comments. Catch it on sa. Now fa Bible no be any fan called the book of Psalms, the verse 16. Okay, so chapter 16, the verse 8. Psalm chapter 16, the verse 8. Na ye hwe ene anope. Catch it on. Say I shall not be moved. See you, Udi Konkro. What yes, yeah. Or say, I have set the Lord always before me, because he is at my right hand. I shall not be moved. Therefore, my heart is glad, and my glory rejoiced. My flesh also shall rest in hope. For thou wilt not leave my soul in hell, neither wilt thou suffer thy Holy One to see corruption. The verse 11. Thou wilt show me the path of life. In thy presence is fullness of joy. At thy right hand there are pleasures forevermore. One thing, Mami Sankabi. Asasi yefo. Or say, thou show me the path of life. In thy presence is fullness of joy. At thy right hand there are pleasures forever. Mami esemeti mi dia kotwi mu dia mawa. Boom, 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 hala, boom, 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 boom. Ose me di Ewurade mercy menim da. Na owo mi nifa. Ewurade wo mi nifa nti nyade a me ehihim da. Ose me ring him. Enti makoma. Tomiyam. Na me kra di ahurusie. Na me honam tena ase jojo. Also, therefore my heart is glad and my glory rejoice. My flesh also shall rest in hope. Enti makoma atomiyam. Hwe Ewurade kan ho enti nyade abehihim. Ewurade kan ho enti nyade a asrote na ebo no ebebu nkama fa wo so. Ewurade be ma wo koma beto we yam. Ewurade be ma wo kra ho bedwo no. Ewurade be ma wani be so ade bi ode be ma wo. Ube hunu na nimonyam. See na verse 10 also saying. Verse 10 hear me the pa. Or say, for thou will not leave my soul in hell, neither will thou suffer thy Holy One to see corruption. Or say, na worry nyame kra asamado. Na ore manu hinti inhunu amenamu proye 11 no. Oso wo betre me enkwakwan anika a emen wo wanim anigye anigye wo wunifa hoda. Thou will show me the path of life. Wo betre me enkwakwan awurade betre wo enkwakwan ade toni mu obebie wani am wahunu nyansa wo mu. Obebie wani am wahunu ekwan ya wo faso a wo benya sika. Ekwan ya wo faso a you will make good sales every single day. Oye auditoni me say awurade betre wo kwan ya sa wo faso a wo benya customers bebre. Awurade betre wo kwan ya sa wo faso a enipa nyina ebobna say
ye ni sika ɔman ni mu ayɛ dene ye tɔ ayɛ ntɔ ye kɔ ayɛ ma ye yare ye ho ntɔ yɛn awurade bɛkyerɛ wo ɛnkwa kwan a wo bɛnante so awia nɔpa ɛne anwummerɛ wo bɛnante so daadaa nyinaa awurade bɛdae n'animonyam adi akyerɛ wo awurade ani ka emen awurade ani ka emuyɛ ɛne wɔbɛda n'adi akyerɛ wo na wo anigye nko na ɛbɛyɛ wo kyɛfa anigye nko na ɛbɛyɛ wo kyɛfa mesi anigye nko na ɛbɛyɛ wo kyɛfa in thy presence is fullness of joy at thy right hand there are pleasures forever. It is my fervent prayer this morning for you, for God to show you the path of life in His presence. It is my fervent prayer that the Lord will reveal to you that in His presence is fullness of joy. At thy right hand there are many pleasures. God will cause you to be happy. And you will be able to say, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall continually dwell in the presence of the Lord. And I pray you will dwell in the presence of the Lord, because in the presence of the Lord there are many pleasures forever. Hwɛ wo pani je okra wra ho okra ewre atɔ awre huom. Listen, anopai me kamfo tena bia bia ɛhɔ no de sɛ wokɔ you shall not be moved by the indices of the country. Listen, our physical indices, our physical indicators, they are all pointing to the negative direction. But listen, if you have God, if you trust in Him, if you obey God, your portion will be full of testimonies. Testimonies that will bring hope. Testimonies that will erect people's aspirations. Testimonies that will bamboozle the mind of the oppressed. Listen, testimonies that will bring the attention of the destitute. Listen, testimonies that will put people to a certain pedestal for them to continually believe in God and His power and His miracle. Awurade de adansidia emudo adansidia ebeburu adwene ne ntiase so eno ne yefre ne bamboozing no eyeborofo what the idea be ba be si wa abrabọ mu a enipa adwene mu be ye omo kesene mene ozi abrante no okeka borofo akese sei eno na me chire mu no school dia school dia to the be na wo hwe de ekoso be ka se school ni bi ko ja bi ko school ya sunya de wo mo ko school mo predede no asa de osofu preach wa di bo bie ma ha wa bon ni ti wu because pay attention to what the teacher is teaching, what the teacher is telling them. Pay attention to wadane yi otiamia yensre no bo biem wa biem onya correct o bom shaba tie osofo who preaching obi jimi sa ka chance wonya jimi no ka chance ni praying hey ya jimi no bo sa ne ho adwo come on me ka wanti a wodi begu ani mu ase ubenya hoho pa wa asoro ho who preaching na you so ha ogu ani mu ase egu asoro ni mu ase woni mu a wo that now wako meeting mu unye din tie die meeting no empanimfo eka ne wankasa unnuano mo ka we kasa no aso ne soro enye enkurasi suban enye sa no pa mi makofi dura bemu a asem wo be ka kire wo no wa hwe ya unidi anopa yi
Mami bi say also for Kofi Oduro. Also for Kofi Oduro say obi kwa sorry. Na sofo e preachi. Na wonye din tie dia sofo ne ka. No wo fiafia ho a say nipa no so ye de an. Wo jare me so wo jare ya. Okay. Na say sofo no so hwe ni din na wa anka nche say madam ne wo ye emwa yen. Ka wa no tumu a osofo no so e. Wo jare me so wo jare ya. Na church members no a omunua yesa na omososo ani age no omonso e. Wo jare me so wo jare ya. Okay. Ababa. Me say you shall not be moved. You shall not be moved. You shall never be moved. So what you say? Who feel real too? Into raho. Nya de bebu nkama fa so da. Ye wura January mu January 26 enkofo obobna na afie bosumi kura nkwa wieye ntam ye ntua yeka. Bosumi kura nkwa wieye me ntua yeka. Listen. Obi enra yes woje 40,000 Ghana cedis a month or senso no. 40,000 Ghana cedis a month no. Ye dey call apamda da animu a eye 400 million. Obi je ne bosumi bia ase na katua. Kabi asantu akatua say. Obi je 400 million a month or senso no. AJ wakatua ye sen. But you shall not be moved. Say 200 cities now, you shall not be moved. But from Untum, 300 cities now, you shall not be moved. But Minya Nank with Mumura and Watum. They say Bibi couldn't him. And I saw 300. How? What I saw 400? How? What I saw 500? How? What I saw 600? How? What I saw 700? Oh, boss, tomorrow. Okay, nti ya kwa ba ya ba ya de aka nyina de beto aso sports. No mo de to aso de ama wo. Kobi Kenzo no mo nso anyi bi kura no Urade nka wo mo boss so no mo akoma. This is the moment we've been waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Abusia for woman na akwaba no pa imra so de agudie mu nsam kakra boboro no de eba abesom wa AHENKAN933 FM so sha chembere no so abopon semane bako ana atena se de agudie mu nsam de ebra wa abusia for ni na kwabena ajenim obrempon opokuare efe abranta ye fero aye foster ana msubini de kofi ajiwi ne yakentuma aboni a de agudie mu nsam de ebra wo ene anope be kwa manone ne kofa latest ni na ya de abawi abeti aba afcon na se be di kubakra enkofo kofie ye wi na fe ya ti aba fie ne de fisa mo komakra enso de apreso de ama nti kama 15 minutes de animu ye agudie mu nsam na ya de ebra wo ene anope ne bia akoye na sane be hye sabna se kan hone fa sedansem en confirm ekumfin fori roofing system ekumfin de dan da betra me kan de kire se si ana se obia si dan afi obia si dan nti ekumfin fori se foni chemo na ombo yepa se pentensi ato te ye governor te ye aluminium te ye lost pan roofing system no ni na okwa Obejan biato na fe bianso akoye edi ama na kumfia kachi de ne bono eda fom se boko okonso nya botre ene wo edi nkomo sister Doris ena fe sister Joan omuni na bakotomo no madi nkomo na bia akoye enso diama ukopiemo ewe kumfia kachi a wasemi kanfancho se bana se wasida na wie o boso nko de a uni ha obia fo ni kiremo se ye estimate ena person ne kwatena se na dwendwe ho se nchense se na beso eye dan
no so a ni na kumfi se wa bie ne pon de ato woni ne konkodi nkomo na bia koye enso mfema for ne kiremo ewo atemodan omo ben Liberty Transport no akona na bronsa kase no so a eho ana behu ekumfi fori roofing system no akono makodi dwa na fe bia koye ede ama woni ekumfi endi nkomo ewo sa ahomato foi so upiema say ena esi etie ukopiemo ewo kumfi akatia 0244 749913 0244 749913 0362 195307 woni ekumfindi nkomo na bianko ye enso mfama ye kopimo enkasa fabrics yenso ye diaba entade na opebiato se eye materials and our pattern kwandia eye enkasa fabrics wodi wani kwechiem obenya biato ne bono adafam eye akra na ebutuo na okopima suit mat and our biato kaftan mat and our biato and afe Italian cashmere ni na abenya biato dasmark wetuntobi Italian wool ni na wodi wani kiremu a mo amotonton tale de motiase enti ukopimo ewo enkasa fabrics a wo sabe kabi na bibia koye ede amount for ni kiremu ewo akra mokola uduru mokola woso pe enkasa fabrics ena odu woni chema amo be Ghana School of Law no ewo Accra mokola ena se amo ben store number C403 ena se D347 no uremu a obenya mo no mo di nkomo woni enkasa ni nkomo ewa sa mo to so 0243 422591 0243 422591 0242 876780 woni enkasa fabrics eni nkomo na fe bibia enkoye emfa ema yentu fanka manane ne yakwesen sabna se emfama enne anopeya ukokopiem nyankopon aye adoma se kobibo matis bi eretofem na se ena asia ko ukopiem se kobibo qualification match no we World Cup qualification se kobibo enso etofem Ecuador o transfer on Brazil e be boni eno aye datna game no eretofem Paraguay e transfer on Uruguay e be boni aye dat and a damage no and a subetofem ukopimo Asia and su group A no say no matches no about totofem Lebanon what trafi or South Korea at Baboni at that game no about tofem Iran what trafi on Iraq at Baboni at that game no at tofem UAE about trafi on Syria at Baboni at that game no and subetofema just a medium no ade ejao ende anopene group B match no eno so se ne besia ko Australia wobetena fi wode Vietnam ade bebani adatena 9:30 am no game no abatofem sansura Japan abetena fi wode China ade bebani adatena game no atofem Saudi Arabia ene Oman enso de bebani adatena eno World Cup qualification matches a so kopimo e Asia ne potema atofem edimusem ade ejao yemfi ho ne kopimo e ensamfu from ni ndi kumakra enso nko enfama yanko Everton ni ndi komo enfeformo enfama sanim se encheye ana se Everton for omukocha ya fan Rafael Benitez ombo nasitu ese opai ne modern bono monyo niema nkoye enfama Everton boboko no na reporter misaka ende anopai sama uremo former FC Porto coacha ya fan Victor Pereira no ne papai edi nkomo ama sia de bibia atona kwema watufa abepimo ewo London one Everton edi nkomo ono ana ebe fa djuma no na fe waye edema Everton boboko na ndano pe yademusem edi ejao yembremo Manchester United ni eni kumakra enso mfama sedem international break no de atofem na place ni na akopimo enso Dubai na report fi Dubai enso aba and sa Brantford fan Jesse Lingard and papa fan Raflenik edi nkomo say after the international break no just omoba omunya no kwan na fe omoman loan enkonkobo na bia enkoye enso mfama na eni kumakra aba yademusem no edi ejam na Brantford no likely say Newcastle boboko no manyumfo anene di nkomo te bia ekoya na se Brantford no abakopimo akwesi akan ede amoma medimu nsam no ede eja na Antonio Machade okodada Sevilla ese ayade Brantford no worema se loan okokobo ede amoma eno ne nkoma akra eba na nya emrate kwa Brantford fan Van de Beek ono so de penfo di nkomo so ono so yama loan no okokobo na likely so ono to be woremo ewa Crystal Palace anase Valencia akwesi akan ede amoma ndado pai medimu nsam enso ede eja yemworemo ewa Watford ne ni nkoma akra
enso mfama se sia papa e fa no Hostin no e sia de bibia atora kwemu a wono ana be head coach no enso na Watford boboko no 74 good years papa e so ba dia adwuma na oba bebo e de ma Watford boboko no na fe bibia akoye after say omosaka papa e fa no Claudio Ranieri e Monday no e de fi boboko no se ne performance no e ade enye kra ene tie sia de Hostin e na be adwuma no enso de ma Watford a ye de mu nkomo akra enso edi ejao yene abafie na afi abedi afisane mu nkomo akra enso edi ejao na enkomo efi eye baby enso eba yenwremo enso awo Chelsea ne eni nkomo akra enfem formo enfa emao papa efan eyesiza asibekweta papa ena ye captain erma Chelsea boboko no na reporter eba ene sesia aka 12 months na sawapai ne contract ja one Chelsea wona bibia akona wieye na se obeko anase onkono eno ena sese asobekweta wade nsababa tudwa wose wo mse basa ehiane de na esiane de se ayana dadwene a wodwene wo a wose da entiase se onko basa ana se ontonkoso esia kan enfoma Chelsea no wose after the international break no ena se odi ne surunye edwe ho a papai wade sanse sem no abatudwa ena so nkoma akra eba medimu nsem no edi ejao ye bafie na ye bafie dia na de unique diploma college amase men conference se bia watwere wasi awie na utwewe no enema ankoye mathematics wa fail English wa fail enema bebre ena se ankoye amfa amao unique force amabia pon e de ato okọ na no enkokodi nkomo kode kosuande na kosuande a je sa trobiem eyade a na bibia koye e de amao na so tumi awremo e wo university akoje ntete na bibia konkan enso edi amount na unique diploma amosemen conference se ebane se yenkokotwe remedias nko ade a champion man omonko a amafam ene ewo na se betumi so akọ eno unique diploma qualifier katia na akoji ntete na febia akoye enso edi amount na yesi ye professional diploma enso ma betumi akosua de HND na febia akoye edi amount eno no de se wokọ diploma in accounting and finance ye cheche bi wo yana katie diploma in human resource management eno chechebe me the first akwa kosuambe na bia koye enso diamano diploma in marketing and advertising no enso kwa be chechel na diploma in customer service enso be chechel said dia oton de na obi banche a obenya botre na no edi nkomo na fe bia koye ene dia ka chebebre ena se wini kakache okwa obenya sa entity na bia akoye edi ama omo watimoda kwa me no way na bronsa kasienim oduru ho a obehunu unique diploma na no makodi nkomo na bia akoye ade amount entudu atimoda nkwantanuma bebia go filling station wono kwam no way na bro saka sinima woni perifonding komo e wo sound motu foi so 0540 7793 63 0540 7793 63 uko unique katia bibia be ko ye diama na bibia so akonkan na akwa kwaje ntete ye tia bafie ye bafie de enhyase FFF afkonase na akopiem afkonase ese de ebimu ekofie na ndurada kevet ojugu babai Senegal for kwachiamo Sadio Mane epoka bako enso adma ayomanya ya fana Senegal sanso na Amadou Bamba Dian wono so atwatana bako adma Senegal we abo Senegal ambese omo progress quarter final of the AFCON 2021 ene di firmo enso eba enti kevet ekofie uremo Morocco Ghana Masters omo so ndurada omo chi Malawi epomokan mieno ema omo timu bako Yusuf En Naziri etwatana bako ana fe Akraf Hakimi ono so to atena bako edema omaya ya fan eye Morocco enti Morocco ensu ekomanim na Malawi for de ojugu babai ya bomo ensu edomo fro ene kuma akra eba na na matches no bebre top fm say na eko na kopon ya dema 4 pm first match no top fm Ivory Coast watena fi woni Egypt kankane powia match omde eboni omnina just a game no anobadi yepa enti endese Ivory Coast anase Egypt no baku ekofi comment no live ewa AHENKAN933.3 FM a esibibia ebekoyi
enso edi amount ne Nyankopon ya adoma 7 p.m. no Mali atrafi woni Equatorial Guinea enso de beboni na that game no ene so ebedin ye pa ese Mali ene Equatorial Guinea bako enso be kofi ene enkoma akra efi AFCON na se medi ejao yempiemo phobia ne ani nkoma akra enso enfoma oko haso foka report formo enso eba ene samo wremo wafa ema se akakuma bi na se abrantia wosina kan edema wafa abrantia fan kunadu yadom no akadwie nya sabranti omno awie contract no na se this week de bibia beto kwemu na bia so akofan na branti oye captain edema wafa kunadu yadom akosi akan ensoroma phobia ene kuma aka eba yedi munsem no edi ejao yemwremu ewa GFA ne ani kuma aka enso emfama GFA president papa fan keto keku wade nsabi dia tudwa wase ende owremu ewa prampram nyina ne se kopiuma se national teams a akadini na se under 17, under 20, Mbane Mbema, under 15. Omunina, on coaches, any players no, kwakushia, pram, Nasem to Tuebi, to me up to Tofem, na Fabia Koye, so Diama, Veros national teams na, and then Kumaka Eba, Yadimusamno. Enso edi ejao na coach Abdul Karim Zito Kabote wanoso ekobi akojiramo edi amagana and 20 Mbema na fame na afe the twinkle little stars amoso eko eya Ghana and 15 for no amoso eremo na se enkomototwe no bibia atofema yedi musem kakra edi ejao Kumasi Asante Kodoko enso akache report formo eba ende anopai ene se kopie kotokwa esa brante fon Joseph Amwako 19 years abrante modern bonde ekedwa yepa na report bi ba se owremo enso ewa brochirmamo na se Sweden na branti okona contract ne de bibia awieye akavisa obenya na se watufa akopimo Sweden na se afe bobokwa efan Hazelsburg akosi akan ade amama se Joseph Amako report eba medi ejao kotokwa ne ye ko justice play enchaye na branti ofi mediama ebe pimo Kumasi Asante Kotoko na 2 years contract no branti no masan and abrantana chase eye training edi makotokwa ene kuma eba yedi musem edi amount as good papa efan Henry papa efan Henry Hosla enso eho entoma ema se bia de bibia ekoye enso de ma as good se ono anamba new coach no enso mfuma as good na pa efan Henry edi nsem dia tudwa wase bawa bane de wabane yepa oba be adwuma edi ma as good boboko no 2 years contract ene se German coach abepima ene kuma eba yedi musem no edi ejao yempemo former Kotoko goalkeeper Rozak Aberora enso akache Enroda se FC Sharif ukopimo Moldova Enroda se abranti omopano ntoma ema se siade bibia out of fine bibia out of kwam ye edema Rozak Aberora eno no koma ka eba yedi musem edi ejao Salifu Ibrahim coach edema has player edema has of folk na brantene ekoko prayer na reporter aba ene se 3 weeks abrantene ekwakwatena fi enya de betumasi edi ama haso foka enano pay yedi musem edi ejao yeko na fe money show no atraso edi ama na yeko de na se edisi ane yeko na yakopon ade mawia ye ba de akam ni de akache na commentary live ye de ba AHENKAN933.3 FM busuafo ni na ebo kwabra jeni mo bremporo pokware champion foster mesubidin edi Kofi Ajiwi AJ ane se kentuma boni edi agudi yobusem edi brew ene anopa ye konyame adoma ewia ye besehia Fabrics. Hey, Enkasa. When your friend at Chialo Papa now say Enkasa Fabrics. Difference in the so quality ni great. In fact, a bad materials a pie the pump tadi beer. Your one-stop shop. Enkasa Fabrics. And you wish you near Sembia. Empty, so your fashion designer. Now upam suit, wedding gown, kaftan, ladies dress, and now occasion beyond tadia. Now we name Enkasa Fabrics dear. Any now we are a cake. About Italian wool, Massimo, Italian cashmere, dustmark, brocade, any other quality fabrics. And one Enkasa. So what person will pam na etija, a yefe, a fatal, na ejiwa who fed dear. And one Enkasa Fabrics. Our shop number C403, Makola Shopping Mall, opposite Ghana Law School. Follow our Instagram and Facebook at Enkasa Fabrics. Enkasa Anafre 0242 876780 and 0243 422591. Enkasa Fabrics. Enkasa.
Baba Yankopon Islam papa Yankopon Islam di ahenkan mpo nipa no na dwen hu so de adwuma we bahari pakon ogitum Yankopon Islam se nipa na Obuoba no pe wakan sema man papa omo Yankopon ka ho na de ka ho na yi a kyerɛ wo Obuoba manage ma ho fama se endemetimi nya because my trust every time we a product to be frank you are a product that we have to be proud of you bang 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 oh I oh I Ghana Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba AHENKAN933 FM. I'm in the mode, they fight at the stand tall. Hashima back on it. All of the girls wanna follow me. More money, more enemies. But you will never know peace if you want to kill my vibe. Die by fire. My vibe. Oh, die by fire. My vibe. Die by fire. My vibe. Die by fire. Stronger, not because of you where I drop this banger. Comfortable lead from the top to the under. I refuse safe when I'm in that bunker. Not because of you where I drop this banger. Comfortable lead from the top to the under. I refuse safe when I'm in that bunker. I signed to everybody wanna carry go. In the mini, money more. Slim, fat, tall, and a heavy load. I mean, I don't know why I don't want to do it though. Get fame and no eyes on you. Pretty girls see me and they all confused. French girls say you know the vibe on you. So confused. Hashima back on it. And all of the girls wanna follow me. More money, more enemies. All right, so 21 minutes into 7 a.m. Just gone by a matching sports, and I would say, sir, Kofi Ejuri AJ or the Abraham. We are to also our ha anymore. I don't see a behena yakwa homano so na ye din komo twetwen we akɔhyehyɛ so ye ne achim oda MP kɔtwetwen enkomo onimunyamfo Alexander Akwasi akwa ono aboti yenka anope ya mo achiam akwa baba AHENKAN FM so mpomboko bejimo so menia nyame adom ye hoye yeda erade ase papa emsa fi we ni yedi nkan ye bo nkomo nti me ye mo afisha pa afi enkoto yen afrese na yeda so wonkwam ana na di kan ye wonkwa ye wade nyina onyame adom ye na oche yenkwa yaka wose ye wodi pa fam ne die ye betimi aye ede aso ni penyina amen
Amen. ɛno nti yɛkɔ Christmas holidays ɛnra ɛna parliament mo san reconvey bie mu a mo nyinaa makakɔ pie mu ɛwɔ ɔman mmra hyɛ bedwa fie wobɛtumi ɛde anantim kakra ɛnra mo kɔɔyɛ de a ɛsiiɛ ɛnra mendi kan fanchi akɛseɛ ɛmfamade hyeɛ ɛwɔ akyem dɛ nyinaa ɛne mpanimfo a agyebre ɛtie mu radio ɛnra yɛkɔɔ asetena no they did the kind a few parliament and as if parliament in the second sessions a fibiano a year one session into and no the first meeting of the second session a few pepe na damna sebetwe e shasia e shene jumase into no the call was a speaker emaye akwaba na fi a dom awudo mienu a wofie ho donkuma eno advocacy no penifo so de omo anodisem so etudwa na ye obika pleasantries no ye normal na e be parliament asibia ye be san so bia so a ye eno then na de ma efie ho ye nika kakra ye speaker afade no a wode de ba na se bedwemu na uhwa e kasemu kura no wɔkyerɛ mu ɛma manfo ate ase nienti a wɔhyɛ ntadeɛ sa na me no yɛwɔ conference bi a ahyɛ aseɛ na ano dwada ɛyɛ Commonwealth Parliamentary Association America ho bi na yɛwɔ African meeting na ɛka ne sɛ mmarahyɛ badwafo afi bibi amama ahodoɔ ɛne UK a Commonwealth ne suom na so aba a yɛyɛ nhyɛmu Ghana na host ntina meka ba nhyɛmu no ho bi na ɔno bɛbia no na da obia no ne kafe mu no na mehunu sɛ afie no obɛpɛ sɛ obɛsesa eniema na wama manfo ehunu enkabo mu a sabe ɛwɔ yentem sɛ yɛyɛ ɔman baako a yɛ kyekyere man because the kafe mu ni na no kyerɛ sɛ yɛmfa begye nto nkyɛn na yɛnhwɛ mu na enidaso amanfo wɔyɛ so no yɛnhwɛ na ɛnyɛ adwuma nti ɛnura no mehwɛ na afadeɛ ɛne ne kasa wɔka yɛ no a na ɛsɛ ne nyinaa no epie mu sɛ ampaniampa no afie no wɔhwɛ sɛ yɛbɛnya nkabom ɛwɔ yɛho nti ɛno no baa so na afadeɛ no di ho nkɔmmɔ ɛna ɔno ankasa nso ɛne mmarahyɛ badwafoɔ kasaeɛ na wobɛhu sɛ kasa ne nyinaa no agyina neɛ na sɛ ɛkɔɔ so wɔ mmarahyɛ badwa mu a sɛbe ante yɛnim na ama yɛ ne onyam no aba fam kakra ɛno nti no yɛwieyɛ na submission of papers na nkɔmmɔdie baako mmienu bi a wɔ hɔ no ho yɛdidi yɛ ho nkɔmmɔ ne yɛde sɔre so ɛnɛ yɛbɛakɔsan asetra no so enti adeɛ baako a na enipa dodoɔ no ɛhwɛ animu ɛsɛ masa bɛɛdi anka yɛbɛhu wɔ hɔ no this week ɛyɛ e-levy wabra majority leader presenting other people for the week na enka ho adentia anka ho because yin na nim sɛ ɛno ɛna yɛde sɔre asetena so ɛyɛ naano afetwe mu yi ɛno ho ntɔkwa de ade ne yɛde kɔ fie nti no na nka manfo adwene no sɛ yɛba yɛ abɛ ne yɛbɛtoa so nanso finance minister a ɔno ɛna saa bill no ɛda n'abɛn mu no ɛkyerɛ sɛ ɔpɛ ɛbere ayɛ consultation kakra ɛno nti no yɛnya na nti aseɛ sɛ bɛyɛ next week no ɛbɛ present ne yɛde ho dwuma ɛwɔ mmarahyɛ badwa mu wadaroma ɛnra mo kɔɛ na majority mo number ɛwɔ sɛ nka mo kɔ no mo nyinaa na mo kɔɛ minti bi nka sɛ yɛn nyinaa na yɛkɔɔ yɛsɛ na nkɔnya no bi ɛda mpan kakra na ayɛ foforɔ yi ayɛ sɛ yɛbie sukuu foforɔ nyɛ obiara na da no ɛbie yɛ no ara no wɔbɛba nti no menim baako mmienu bi a sɛ ebi nti no wɔma ntimi ama because na wɔn constituency no wɔn wɔ dwuma foforɔ bi a wɔn die ebi nso wɔ hɔ nom a na sɛbe nka hɔ no a no wɔn nso wɔ adwuma a wɔn nso wɔn di nti no ɛno na ɛbɛma no aba sɛ yɛnya yɛn nyinaa prɛkɔpɛ but yɛbɛte aseɛ ne yɛhunu sɛ mmarahyɛ badwa no ɛnyɛ wotra mmarahyɛ badwa mu hɔ nko a ɛne adwuma a ɛwɔ sɛ woyɛ ɛno nti no ɛberɛ a ɛbɛba sɛ yɛbɛyɛ very special appearance a ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛba no
no de obenya obi amanaba nti omo keka se munim sese ya na beye nti na this week de man fan kan order paper no ho no nje se omo ya right o ana say ye nya nipa munya mu nipa ni nyina eni nti na 11 this week anka order paper no ho no o de bi nyini won say 11 sense mi nyina no de yakopie mu kese amanfo ma ye di hu nkomo nyina no consultation na eno na sabe ya na sa argument no ekemu kakra because one more was your consult to womi esigina so one de no one mpre enti no sabri no e was say magana for ati ase no mu hunu ni enti a was 11 no ye nyina no ye tai chiri se one more ani omo e wo mra se bedwam wo beboa yen ni agya tumu no ayo ma dwen se wo mu de wo mu empre so kura no a ana for de esom wo mu Ghana for yesum wo mu nti no e wo se ye magana for ati ase prekope na mo ti ase a eno no e beboa yen na ya fe ya ye sabe ye ka ye wo 138 ana mo 137 so ye nyina no eba asetena na ye se ye bibi se ya ye easy se ye to aba sabe ba ko pempu e ye beto aba e de apa ho a ye be really vote no but any can say ye say ye wo numbers na nti ye twi afa. You have just 1 minute remaining. That's yeah. I was say a kofom na Ghana for ehu enti me ka say yawada town hall meeting bi ebekoso ewokofodia MPs a ye fi Eastern region nyina no ya to nsafre yen yen kwot. Okay, nti ye say ye besan a reason back on the line na ya to ayen conversation so ye wie na nka ba bibisa no other issues are very very important and crofobibri no aten wo maso epese wo mo etimu enchechirimu eni nti ye hwe na ya san e de yura no aba ahoma no so back ni atoa enkomobo no eso very very important yene the honorable member of parliament de mo manfo e wo achim odan abato mpesua so ena eguso a ye twetwe enkomo no eni nti ya no wa hye ne nso e de amame fa 2 no fa eye mami sisi ya na yen sign ene no more enkomo. All right, into here say we work around the lines and raising back on the line na fe yen toa yen komo twetwe no eso yene the honorable Alexander Akwasi Akwa achim dan abato mpesua so emra hye bedwani a wogina ye nyina ya nan mu e wo me emra hye bedwa fie eno no ena yene no guso ebon komo enra ena parliament omo sign e call asetena so after say omo nyina e call Christmas holidays no enra no omo call asetena ena honorable enso so agebra o kirechiri mu nkakra e de ema yene nti yensan kwa homa ne so biom na yene the honorable Akwasi Akwa enkotwetwe enkomo no ebiem honorable wadaroma oti yenka biom o de bechen ya homa ne tito mu and when na you levy also etimiji to me because communications who here say be improve your satellites near woodwa wo important nya bia na we call it me call easy and untino once a you levy no ebeboa communications no near de no ya gidi sani nyina agitu ma wo nyina no so betwa. Okay, yeah, that's be brainty. And only that of near coso ewo parliament ya. Ye hwe ni mu se esu ne ban ya mo aka samuda na di amagya tum se enye no. Mon sign en repeat biom masan ba biom yi. Eno de ya shebo na boche mu no na yensu ye gine mu etufo na ya ka che ye nuanu mu se senior your majority leader ekaye era oseti mensabon so ekaye no so mrase bejo hono ya adwenkire ye kire ya adwene enye ya hoden na ye kire anu nti no senior ye nuanu mu efi se ye ko mrase bejo mu de kan ye to abama speaker wo mo de akaka bensam ni ade pre wo mo fa hu di ana so mo de pre on right no enye ne sa no na mrase bejo mu hyehyɛ etie wo se wo ka wadwene na me so me ka madwene ye wi a
na yɛhwɛ deɛ okura obroni bɛka the superior argument anaa deɛ n'adwene ɛboro obi ɔfoforɔ adwene so na yɛagye atom na yɛkɔ yɛnim na ɛkɔyɛ te sɛ neɛ yɛde ahoɔden mɛyi speaker akonnwa mɛma ne ntena ase mɛma wei nto aba mɛma wei ato aba aberɛ a yɛwɔ mmerɛ a yɛbɛtumi ɛde ayɛ nkyerɛmu no a na kyerɛ sɛ ɛyɛ akɔ ha adwene kakra ɛno nti no yɛgye de sɛ yɛtu akurafo no na yɛtu mmɔmɔnefo yɛn nyinaa agye atom sɛ deɛ ɛsiyɛ no ɛntwa yie ebi nsi bio na ebi nsi bio mu deɛ a na yɛ nuanom ndisifoɔ wɔn nso ɛbɛhwɛ wɔn ho yie na wɔn anyɛ agyegesɛm because sɛbe akɔyɛ sɛ asɔ mo nkoa na mmarima wɔ wɔn mu na obi kaayɛ kakra yɛ kyerɛ wɔn yi ɛma wɔn hu sɛ sɛbe nipa baako kura gyina hɔ nom a wɔsɔ wɔn to twene a wɔahwɛ kwa na wɔkɔpra. I see. Enti yenswe a better way kakra. Free parliament and in the home 7 year Ryan Cassian Persia so hanum. Adia Bakwa, Nansen Ababeye a bone of contention and crofo, Kasa Kakra de Fahon, Eja to achim or Dembia Cassia the Muno. A buying Bemu, I want Casacre dear Nimu, say a buying ebe to me a bem. A bemu sap pepe. Na chire nsɛm no akwa bibia o mpani sanka afie chikra de nkani abofo no na so nsɛm aba chire ne bebre yan yɛte ha isu hyefa yemu a ɛne nti no yɛti ɔmo de wada roma yaba wo hɔ ɛde bɛn poten ne tuam menia de wo mu ne sɛ saa atoyɛnkyɛm no toyɛ no sɛbe na ɛyade a obia anso da yɛda obi anka bi anhyɛ mu sɛ bibi sɛ ɛba bɛto ɔmanfoɔ ɛno nti no deɛ ɛkɔ so ɛwɔ baabia ne sɛ ɛba saa no a mmarahyɛ badwani ne aban mpanimfoɔ adi kan ɛyere wɔn ho ɛyɛ mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi ɔmɔbɛkɔpɛ mmoa bi de aboa wɔn a wɔn ho aka saa deɛ mmarahyɛ badwani bɛyɛ biara ɛna bɛyɛɛyɛ mitu hu anamon ne ade na nyame yɛ yado mampani ankasa edi nani ebehu de akoso no mampani ebehu de na akoso no na akwakoyɛ sɛ ampani ampa no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ no yɛboa wɔmanfo sɛ yɛboa wɔmanfo a na yɛbɛtumi atoa so sɛ apart from adwa no a yɛba bɛsi na mamanfo anya bia asan di wɔn ho nkɔmmɔ di wɔn ho dwa no na de ebehia yɛn ɛne sɛ ebenya dwetwe kakra ɛde abo amanfo titru ɛne na bronya ɛɛba no ɛti yetu hu anamon a yetu yɛ no de di kan a yɛbɔ mmɔden ane ɔmo di nsawɔ so ɔmo pren so sɛ yɛma mɛyɛ amanfoɔ ɛmoa ɛyɛ maslɔkofoɔ ba yɛ no ɛhyehyɛ ɔmo yɛ no sɛ wɔmo de ɛmoa ɔmo betimi de aboa yɛn no ɛyɛ nipa baako bi a na sɛ odwadeni bi no wɔn bɛma ne 2000 ɛde ahyɛ ne dwom anaasɛ wɔde aka de sika de dwetwe ho na wɔn ka no saa kyerɛ yɛ ɛne yɛ sɛ w'ani bɔ sɛbe na ɛte susu a wobɛfa ne saa nti no yɛmpene so ɛna yɛboa adwadifoɔ ya no yɛboa ma no ne yɛkyerɛ mu sɛ sei na masɔkɔ ka but deɛ yɛn nso yɛbɛka aka ho ne sɛ wɔn sɛ 2000 ne sa ɛmmoa wɔn no yɛnaayɛ yɛnim sɛ akwanya foforɔ bi wɔ hɔ no ma ɛbɛtumi anya bi ɛde abo amanfo ɛdo sika no mu bɛyɛ du ɛno nti yɛsrɛ wɔ mo wa a wodwetire so na wonim sɛ 2000 no ɛnyɛ ɔhwee no bɛmbɛkyerɛ wo din ɛmma maslok no bi na yɛbɛakɔpɛ afoforɔ ama yɛka ne saa no sɛbe ebi anya yɛ mu awerɛhyɛ mu na nna meka sɛ agya biribi sɛ ebi nsii da nti no na ɛnwanwa ɛti sɛbe obi a sɛbe ɔde ne dwa paa a ɛsoɔ ɔse ha menkɔgye bi saa na ebia na ne yɛ keke ɛmma nti no 2000 na bɛyɛ adeɛ menkɔgye bi ba yɛka kyerɛ wɔ mo sɛ wontumi nye 2000 no ɛnsa ma mbɛgye ɛmmoa foforɔ biara ɛti sɛbe nka 2000 no yɛgya ɛde ma wɔn a wɔn adwetire no nso bodwabodwadwafoɔ no mu ne ade no a na nka wɔn no ɛde aboa wɔn ho kakrakra na wɔn de wɔn fo so wɔn dwetire so no yɛayɛ nhwehwɛmu apɛ sika kɛseɛ ɛde ama wɔn ɛnso amanfoɔ nti yɛ nipa ɛbɛgye saa maslok deɛ ne bi no wɔkan a ɛyɛ akɔbɛyɛ 560 something na kasa ne nyɛ mu da no a maslok ne baayɛ a yɛkyekyɛ sika no ama wɔn a ɛno deɛ de sika no hyɛ wɔn nsa ɛwɔ presby asɔre dɛm hɔ no nipa bi wɔ hɔ no mu a wɔn anya awerɛhyɛmu sɛ wei abɛɛ deɛ ebia na deɛ ɔkae sɛ bɛba no ɛbɛbɔ wɔn ntimi dɛ menye maslok ne bio eti maslok coordinator a ɔwɔ ɔdaa ebɛdi adanseɛ sɛ nipa bɛyɛ 30 something sika koraa no wɔn san
ɛde call back to government chest na kyerɛ sɛ saafoɔ no ehunu sɛ 2000 ɛmmoa wɔ mo but sɛ yɛtumi anya 2000 yɛ abrɔ mo deɛ ɛna na deɛ ahyɛ bɔ so yɛbɛnya no ɛbɛbɛm nti ɔmbɛtwɛn yɛn no nti no saa na ɛkɔsi yɛ na afei yɛyɛ yɛn ho sɛ ɛdeɛ na deɛ yɛaka sɛ yɛbɛkɔgye abrɛ wɔ mo no yɛnyere yɛn ho na yɛmfa mmerɛ wɔ mo yɛkɔdii ho akyi ɛma nyame yɛ adom ɛma yɛn nsa kaeɛ ɛma yɛbaeɛ yɛbɛyɛ mo registration ne adeɛ nyinaa no yɛsan ka mu nokora kyerɛ wɔ mo na deɛ ha adwene kakra de sɛ na nka abotrɛ wɔ sɛ yɛgya na yɛyɛ nhwehwɛmu na yɛhuru wɔ mo ɔmo hia sika kɛseɛ nyinaa no yɛnya kwan ɛnya saa abotrɛ no in fact me mp na me nso no egu gyam ɛsiane sɛ bro nya bɛso amanfoɔ hia sɛ ɔmbɛnya sika akɔkɔtɔ nneɛma ba bɛtɔn enti deɛ bɛyɛɛ no sɛ bɛka aban mpanimfoɔ no so kakra ɛma nhwehwɛmu a ɛwɔ so ɔmo yɛ paa no wɔn anya kwan anyɛ ne nyinaa nwie but wɔn twerɛtwerɛ nipa din ɛma wɔn agye to mu sɛ saafoɔ yi ɛna wɔn ɛbɛboa wɔn na baabi a wɔn bɛkɔ bi a wɔn yɛ adwuma biara no ɛyɛ Ghana Enterprises Agency foɔ no yɛ a wɔn ne adwadifoɔ mpanimfoɔ ɛna ɛdi nsawɔsoɔ sɛ obi ba na ɔbɛka sɛ metɔn adeɛ sɛ ya saa mpanimfoɔ no ɛna nka bɛdi adanseɛ aka saa mpanyam paa wona wodi saa adwa yi wotɔn ntoma wotɔn sei eti yɛbɛkae a maslɔkofoɔ no ɛbaeɛ no ntomafoɔ no wɔn tu ano anaasɛ ɔhema da wɔn ano no ɛsɔre kaa sɛ wɔn deɛ 2000 no ɛmmoa wɔn eti yɛyɛ biribiara no a na afei ne yɛ ntomafoɔ homa no ɛna na ɛdi nsawɔsoɔ ampanyam paa Ghana Enterprise Agency foɔ baeɛ no wɔn ɛna wɔn sika ɛkɔɔ soro wɔn gyinaeɛ ɛma deɛ wɔsɛ yɛde mu nyinaa no yɛde ma wɔn ɛma ntiaseɛ ɛyɛ adwuma afei wɔn a maka akyire no yɛ wɔn nsa ka wɔn deɛ no na afei 2000 foɔ no ɛyɛ akɔkɔ yɛ nibere sɛ mímí di dwa kɛseɛ ɛnso minya 2000 wobi dwa a wodie ɛnso bi asa nso ɔno nso yama no 5000 yama no 10000 ɛno ho kasa epiiɛ no. Na yɛnka ehunu sɛ ɔdaa no ɛyɛ very political municipality and a constituency eti adeɛ bi ɛkɔ so biara no ayɛ na politics epiem megyiri sɛ wei no ɛno akyi no yɛfrɛ biribi stakeholder management mebɔ mmɔden afrɛ mpanimfoɔ ne ɔmo di nkɔmmɔ kyerɛ wɔ mu but aba sɛ ɛyɛ politics nti na ebi ɛbo nti no Kofo bi take advantage. I can so be gaining political advantage of it. Minia, adi way akoso watch him down. Edu baby na penny for class and come on to. It's answer na me boa by a basso. Na me ma buy who ye so I saw the wire mayano. Na share constituency be elibre. Ebi atudentum say at womo to push capital and also to push about 4.1 million Ghana cedis into Achim Oda economy within this short period. I didn't see that. And Hanyadi other places so Enyanesa. Then so Nipa 500 ye chom within over 500 ye chom within G, Ubia Enya Abra Maslokodian, Ubia 2000 pepper. Assembia Mahu. Then so Wenua. Yɛhwɛ edwa wudie yɛhwɛ wugyetre a wukura yɛhwɛ nipa dodo a of form adwuma yɛhwɛ oniama dodo a ɛhye yɛ ne ade a na mpanimfoɔ na ahwɛ ho ama ho sika saa sika ɔmo de ma yɛ obiara ni hɔ nom a wonim mu bi obiara ni hɔ nom onim mu bi obiara ni hɔ nom a obetumi aka sɛ me na mekyerɛ sɛ yɛma asomasi a na ɔbɛnten 1000 na 2000 wontumi ɛnkyerɛ kɔ mpanimfoɔ no a wɔn no ɛyɛ adwuma no ɛnyɛ ɔdanko na ebi ato yɛn da wɔn taayɛ into the omunim nhyehyɛe and omunim deɛ wɔsɔ ɔmo de ma obiara na akɔ saa nipa no mmoa enti ɛbɛwie kyerɛ nkurɔfoɔ aboa nipa bia no na ɔmo yɛ dede no ne ade nipa yɛ dede nyinaa no yɛhwɛ videos ɛhu ni ade nyinaa no wɔn nyinaa no agye 2000 ni bi wɔn nyinaa agye 2000 na ansa na saa dede yɛ bɛbɔ yi na mehyia adwadefoɔ ahemaafoɔ de ma aka kyerɛ ɔmo sɛ yɛto aba ma yɛn sɛ yɛn nsom ɔman sabe yɛ campaign dodoɔ naa no yɛyɛ wɔ adwumfoɔ taa yɛ akyi paa enti wɔn haw ɛyɛ me nso me haw ɛno nti sɛ nnɛ akɔba ne sei ama sɛ ebi ɛfo sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo nya nso ɔmo anya bi a adwadifoɔ nankasa ahemaafoɔ no wɔn ntwerɛtwerɛ wɔn nkurɔfoɔ din ɛmba me na mihunu wɔn a sɛbe ɔmo ho kan ma mpaneɛ paa a sɛbe
womunya emwebia na menhwe kwa befa so ede aboa wo mo yes a meeting no no stakeholder consultation na obeye na betimi di aboa wo manfo enti yaye no eno achi na saa hoye ni yenka na emma kwesi akwa enimu nwase anase yenka se kwesi akwa agiska ade ama ne manfo na sabe nipa me mom sika nyina so me me manfo obia waji sika ni bia se NDC ni o se MPP ni o ni ade obia ya me mani esan se obia to aba maame wipa to aba maame kura po na ne bigina omdimu ana be de call asre ana be de call sre ade no ade no se menye bibi di aboa me manfo a so because makoji skadam di aboa nkrofo a eyampa magiska di aboa nkrofo enti honorable enjiremu a wode man se e wo maslok ho ne de omo ye se wo a ope omo sika ni bi no ni dodo om betimi di ama wa emfa ho ne udwatire ni se de te e 2000 Ghana cedis sa pepepe obia woni maslok adwuma e wo achimda e bi atum se sabe yaban ba so yi obia ni hono ma yama ne maslok more than 1500 mpuda maybe maslok a man for the list of nipa wo mo je sa maslok no na investigations no go so okay sabre no ne ka say ye fana nipa kuo bi ankasa chesas kana fa en course wo but afi ne e ba be bre ye hunkuru maslok of adwuma ye no sa that here omo say this is how much they are giving and no be mo bia nti we no ye tudwa sa media meeting twice the four no mission assembly me no ka assembly say maslok say 2000 no de be ma maslok panin nankasa abibata e ba be ka say ye de ye be ma mu ani 2000 in fact I feel no more maskada this is the first time na omo masika and 2000 numpu no e bin si wodada and so na yaye isa say na eyamwa ye pe e de aboa ye manfo super enti eno no omati ase minim sa wo kopɛ mwa sei e de ama nkrofo om ho akokamu a ye presented the number of people om ho akokamu truly say ne be ya akire no enkonko ye se de na akoye ebi mu se omo enya ye kra no omo niema anhye ene ne kenka ho o ko maslok ho no na ukra figure bi a ekire se these are the people a om ho akokamu a me sere mwa de ama wom lista ye di kan di adwuma not mo lista o compile ye not mo lista ejina se ayi e kan se nkrofo a ato yenchem ato omuni na sabre no not mo no list na ya ba 1200 o se bibi ebi nso ka se esa se sika no enye se ye de chekwa na mum eye loan a ye de manti ebi ti ase no ka se not mo acho omudi na nso o mo nyi sika ni bi eno ni ade a mefa mafidie so ade akai obi a se sika no a yaje no ebi eni wono mo a eye free money aban sika ye mfa ni kwa enu ti na ayi giye de no ye refa bank ade ma wo mo no eye loan ombetua maslok for ye se afimu a na ye de ma wo mo interest bi ani hu eno ne ade a ekire se ampa ato ye chem na ato na buy eboa maslok nka wogi a utua interest wo ho afi nso nka beye bosume beye miensa nanan na efiase etua we dia aban se yentwen afimu a afi no echi no mpodo utua so a interest bia eni ho sa na Ghana Enterprise Agency for so ihihye omne ya ne se efi match ya no wo mom GB hase etua eno so ye ne omoka se interest bia no enkoba so ne musika bia obi age bia no obese etua back enti no ye de not bo list no ena ekoye esa se eno ena aban gitum se wo mo amu ehu kaye no mom kotro mudi na ye twro di no yampa se ebi wo ho a wo ma betwro di no ebi mbu antipo se ye twro di ebi so wo ho no mu a sabri no a na mo ne ma hye no oburoni beka na o ma ye traumatize enu nti no se wo mbenya ahofama abaso mo betwro di no entimi ensisa enu no ye de list no ekọ ye chi na ye ti ase ehunu ye sankrofo no ye bo ma no na ye hwemo a ebetimi e de abo ba ye de first not mo list na ekọ ye enu nti no maslok ka so mbabua nipa 600 aka no na Ghana Enterprise Agency for so ka say omo beboa a ebi ka say loan dia ene omo nye enu nti no o hwe GE for no a 520 530 ni ade ena yetimi fia so de boa omo enti wada roma wu enhyehyɛ no sɛ na tie oje maslok 2000 ni bia obetimi asan abeji GE de ni bi
ɛno na mede to dwa nkane sɛ yɛ mɔmɔte ahyɛ sɛ wonya ne saa yɛntimi ɛmma kwan ma wonyɛ ne saa ɛsiane sɛ sɛbe ɛdeɛ sɛ obiara wɔgye maslɔk no saa nnipa no a bɛsa aba sɛ ɔno nso ɛpɛgye yɛdeɛ no a ɛmu odu no bi ɛno nti ɛne ɛka kyerɛ ɔm sɛ wonya maslɔk no deɛ di kan a wontimi ɛnyɛ ɛno biom enti wadaroma GEA deɛ no average amount a individual biara nsa kan yɛ na yɛ sɛn what's the average amount? Me patron. Metimi actually say obinya minimum of about 3,000. In fact, the minimum was supposed to have been 5,000 because omo mayenya nti ase say no be so a chain. Can I say Maslock no. But actually no me hu say ebinya 3,000. But in na ni gina sebe enkoma a wodin penifo no ebedi. Sebe ade ba ko ameti ye ne say ye ma menum ebi wo ho no mu asika foforo no wo mu ehu emu kire. Obu ho no mu a na wo ka 30,000 na wakoka 3,000 and that's 30 million. Oh, maybe 30,000 na wo kan say bia ne dwetire ade ma oto ne ade no hia 30,000 no wakoka 30 million. Nti abasa no a ene na bia 3,000 ene ade be ma wo. Nti no sika no omchiche wie ya de list de baye no ene ehu say sa problem no e wo ho. But obiara sabe wo apply ye a wonya abotre twen ye giye bia no enya de no ho beto no. Endra ye wa hanom ana ye hunu se ekuo bi enso so aba. Ene omo dɔɔso paa. Ye bisa omo mama ne ye na omo kyerɛ sɛ ne ye course no omo di kan bɔ aba so sɛ udi animu ye sɛ wokɔgi sika na ba. Nanso sika no ya kyekye omo de genuinely omo nsa enka bi. Saafo no nso ye omo dan. Eno na medical ene ntuadofo no ehia aka sɛ wɔmmoa wɔn nkrɔfo nyinaa no asase a ɛba yɛ no ana yɛ nyinaa ani so biri yɛn ne yɛ pɛntɛm yɛagye mmoa bi de aboa manfoɔ no yam hyɛda mfa ahemafo no anyɛ adwuma yɛne ɔmo anyɛ adwuma saa na sabe ahemafo nankasa na ɛwɔ dwom nankasa mpo no na wɔn kasa mpo a wɔn ɛhyɛ ɔmo ase no na ɔmo mfa ɔmo serious na mmom ɛmmoa yi baayɛ asabe entuma hima gina ye na ode bua ne manfo nti enne obi ehun se ahemafo no ehun ya eti sabri me so me ne ahemafo no na eye adwuma maka cha ahemafo no se wo mo emwa wo mo nkrofo ampaniam pa wo ma anya bie no ano be mitimi fa nsemi na ntudwa but akwanya wo ho no mu a sabe be ye fa ya ebitimi enya bibi enya bibi de babu amanfo no ebitimi asa afa ho biom ade ba kwa ye mede ene se eyato ye nchem na ato ye na nso nwurawmu ni ade nti no ama mahunu niam bi eni so a sabe emo bi wo ha ebitimi de aboa amanfo a ehia mpo se ye kan say atuyenchem ebeto yansa me kasa na masade abesi yi levi ya ditumu a sika botin bi wo no ma de be Ghana Enterprise Agency for a mo de be ma amanfo di omomudwa na omoboa omoho ano na ye de seska ni bi abo mo enne aya no abere mu a ye di nkoma a ye nim sa akwanya no ye be fa so e de aboa amanfo enti ye ja mo akokrakra no asemi ba ye yi empani se de okwa ateni oba ateni ogina ho ya na otama atentrudo ena yese dia otan wo no osua okasa a bonso obo ne hwene aton krofo tirim se sika no de abeche wabusua ene wonam fofo MPP delegate yese wo mo ni dwakora mpo wo dwem ho no omo nyina sika ibi akom ho the real people omo ho kokodi mu no omo nsa nka sika ni bi saafo no asembe na wo kan kire wo mo I don't think that the real people said I would describe them the real people no sa real people no wo mo nko womo ahima ho enko chiromdi na me hunu the real people go list the crime ne de ya hwehwe mu ahunu se obia ya adwuma e wo dwom ho enu nti no obia wo so ye real people a wono so wanya bie na nye amanyosem fun ayeye na enye politics fun a sabe ho ya de kura na ye pese twa sai ba ho ade ba ko a me ewo me so no se me ya de na makomamu me kremu me honhom mu me hu no se ma yade pa me hu to me mfa ho ni di obika me mfa ho kura exactly at the end of the day no nipa saade we akomomoa no ya kakra ene no akwai to say ye hu se wenye sika ni bi kura na ho aye hi nti wo mo so makoma no atum but your list e wo ho but enya fe na oba betina radio so aka se asumasi na obenti nya bi ana we nya bi enti se die se wa nya bi
wa wanya bi na mpania pa oti dwom ho na odi dwa ewo dwom ho no mami hu pompanifo ho na kotwere wodi me no mpanifo wo nsa wo so die ye behudu sa nipa no na ehu kwa befa so de aboa wo mo achi ne bi ani ho na honorable adaro mo ba bi ade ne keka koduro no unyi ni se hu behia se omo enya bi no so omo fere a mo de mo bebo mu din se ne be ya wia bebo mu nyuma mu di nyina mu no ala mo mbo sa afo ni din e bi amame asomasi onya 10,000 we onya sei sani be ya obi abete ne ho ase nipa ne ye about 1,000 something me gidi say the browser body na di na chere sa nipa nim baby omo woni ade a e be gemo a whole day azamotimi aye eno ne de di kan na ye tosu mienu enka mesre mo media for monko dwom ho na mummisa entuanofo no esan say adie bia ye bia no enye sumase na de ma we kwa ye hu de se obi wo ho no mu a sabe ni dwa wodie no wo ko hu ne nsam ka ekotwere mu ye enu nti no ebia sika wo se onya no onya broso eye anwanwade ma no e ma ne kodi hu nkomo san komodie no ena ma amanfo hu se sika pa be di amanfo nsam sabe me ne asofo a ewoda ewon sa wo sodie abra sika ne baaye di amanfo kan ne se we di aban sika nti we di ekoji ye didi free ye say obi ji sika no woje ya pe na okoto fridge no okoto fine no okoto TV eti no na ehun hia se ahopre am ye se be de boa wo manfo no na ewo se bitimi enya botre na ye kirem timi ne asofo nyina ehia ye na me kirem se de be ye be kosowara edi aboa manfo ene afoforo a enya bie no amanfo nyiyom enfiri madwum se aban sika ye bedi ne free se be bedi ne free a enka anko bank masloko dia ye de ma amanfo ye sha amanfo nsam ewo president po ehihye wo ho a omo ba betua afiechi na wo a ye de fa bank ma na so bedi ne free ene na to wadwem ti ye ma sofo no ti ase so omo kon sorry mu a omo kon mo sorry mu a wo mo emodero na manfo nti ase ehunu se enye free eno na ehia me se ye be ma manfo ati ase na se di onya ye any de wenya no ni ade de se na me concentrate wo ye wenya esan se eno na me pese me boa na me solve sa problem no. I see. Honorable ye beda se na ye de si ya but ye wogidie pa se ebre bi nkonkoduru a adwadifo ma ye wo hwehwe wo ma ye se ye hu o ma den ye dwane ye ntimi ntua ye ka ye nim sa no de ye nuru ho the woman say on my identity ya GBB wa nye voter ID na ya mau ayi e kan say national ID anu ntino ya dia ya no mo won sa wo sodie in fact adia ba ko a ye ba be ye ne say ye be bom nyina no esa se MBSSI ai na da ne GE no wo mo masika kekesa o mo masika o mo monitoring and evaluation unit o mo ko adwadifo no so ehwe kwan a wo fa so edi dwa no enti na sabe no ye ma ntuanofo no anasa hemafo no eboa yen na yehu obia ye group obia into the autumn na fe yedi ani eduwachi na amanfo be kai se be she bo se me akatua meche mu fa na me de aboa adwadifo kakra the last time I check here no na be 150,000 ye kan sika no 1.5 million na me de aboa amanfo saafo no sei ewo mu a ne o mehia na ye kire o mokwan a o mo so befa so aye adwuma no matimeti o musika na enya bi e de aboa afoforo enu ntino megiri se yankasa on our own oda constituency ya boye ho bra atimi aye bi na ye nyina no so no enya de a wokokuam amanfo eni eguso amanfo nso aso guso mpanifo etie amanfo ehunu se mpanifo ehunu se yenim kwan ye fa so ebo kakra ebenya no ho eban na yetimi de abo amanfo nti enya de a yebegya ne saada amanfo afadi na dachi ehwehwe ba ye hu wo
I see the enokrana obi asani message aba wo kire say ene na say na tie dia maami a otonto ma on na yadwadifo ni nyina hema odi mirika beka say isika ne dia obi ansa ka bi almost 90 something percent no ase otutu mampo mirika dodo ono no so don de ono no gina ho emma wo mo a motonto ma but ono anka ne saa o wo se adwadifo ma ne de obi a yes because onim na me say wo mo so o ma nya bie no ye hwehwe wo mo what I say because lister ye the year registration for NADMO no ye the list the one I compare list of beneficiaries no obia what NADMO ni no enya bi agi obia wo say yellow ntimenye what I say obia wo tro ni din bia no ye hweboa no because no na sa adwumakuo mienu nyina no ehwe ho se wo mo e de ye adwuma edi obiara ne nsa ka bie otimi betro ni nku ade se na openku a wonya bi agi wo bi a wo se yellow nti menye enti ba mene kasa na owonyina so a o de kasa okay honorable ma ye nase ye wogidie se we no akoya abere waduane na wodo nsa tum eden a wodi enimo se obeboa ya me adi atu ase yenim se we no nso so ye one of wings ni bi betwam ye da ase anope obre ne wadaje emi de madam se mo nso manya daje ma yedi sade nkomo na de ba kwa mesere mo ne se se be me nkyere mo se na mo ye adwuma na munim se adwuma ma ya che edu ba bia media mo na mo ye umpa and as a referees wagina ha sabi oda politics no wohwemu a enye ndc MPP o eye MPP mu a anu ntino sene sorry yi sene ekọ no we daachi ndc fo nso e de mo hu gi mo keke bie enso na no mo ha na ndc be from say na yen nkofo enye bie kra no budo na abedi adanse nam say yo say ye wo list no wo ho ye hwem na se nipa bi ndc fo a ye ba ma amafo nya hu say ndc fo kra nya bi etino ndc fo em nkofo because at the end of the day no aba eto ye na ebi ndc bi kra to aba maame etino obi a wo be gina chire aka sese bi ade e be ma meni onyam na ma me political mileage na manfo agi mi atum se wo mo ho chire wo mo no manto o man twere be se madaje ekodi chire e ma emwa e ba ye no enti e ye nse no de ense bi onim no kra nim no kra enu enti no mesre mo nso ya independently no mo fa mo hu nim because mo hu no kra no a mo be hu amanfo a ewo dwomu a wo mo enye bie e beka no kra wo meka no kra na kyerebo enti we de wadaro ma no kra sem a wo kan ye kra ya sha na montuo no ase a enipa no omo na omo se omo anya bi ni genuinely no ya ye se ye badwu omo list ni ye de abrewo ankasa na watu hu ana mo de ama wo mo no mo de ba mintimi nye sa kyerɛ sɛ muntimi hu no sɛ nipa no efi market one pa sɛ ne nyema ehye ana sɛ ampania pa wonya bi ana wonya bi in fact sɛ wonya bi ana wonya bi ye de list no be compare list no because maslok list no wo ho ana GE list no so wo ho anu nti na be de sɛ adwuma no ahye ahemafo ne nsa ɛyɛ ntuano for because some de nim wo mo a wo market wo nyina enti no se mo so mo hwɛ ahemafo no na mo ne mo ayɛ sɛ adwuma no a mani beje pa yate ye da ase bebre honorable anope wo bre no adaje nso me da masu abusuan ye ne honorable Alexander Akwasi akwa we achim odan abatu ompasua so yi yen emra sebedwani a wo call me emra sebedwa fia wo no ena wo gina ye nyina ya na mu na nia ekoba ye nyina ne sen eja kase bi ne to achim odan bia kase mu ena ono aye na dwen so obedi dom anim akoye panyini a wo fie te wo so odi dom anim wo kopɛ mo ade bre wo mo emwa no ena ɛho empewa aye bibia wo ha yeguso a ye bo ho amane ene enkyiremu na suhyefa ye muwa na adwadifo ma no bi nso kyerɛ sɛ wo nsanka nti na ɛho behia se ye ne ono abonso betwetwe nkomo na agya ono ankasa nso akyerɛkyerɛ nsɛm no mu de akyerɛ yɛn nti ensɛm ni nkyerɛmu de wo a wutie ye wo a wate ye to de ma wo a ne aka nso so ye behwɛ na yetu ho anamon empenifo machi amom mpom bako de nyame adom bako nyame adom o enkomo yi semutie bi ku de oh sure mami afia assembly woman utie bi kama de assembly woman na say dwari for man no ya press conference
That been. Oh, last week, you know. Na omo press conference no mo se den. Press conference na ohima ready for hima no. See enipa be 90%. Ono na maame no ka say nipa ready for hima o se hwan no. Ya friend no money show no so. O se nipa be 90%. O se 98%. O so mu nyina anya bi. Omo ya press conference clear Omo say enkwaf ya tete enkwafo akeka say onimonya for Alexander Kwesi akwa ne sika no wo cheche ma na busuafo nti ya clear na sisi ade na bibia ho but I think say asem na no abo atwa na wo no omo so ma anya bi no omo mfa the right channel ne so na omo present you omo particulars enche sampa omo anya bi na say ye genuine concerns no omo nyina omo express ya no omo moa wo omo we na fa ha we na sin ha omo ntia ase sika no nya de chew ubetua eti mo amofi ase a mo de tuto fridge mo de to fan but we are na mo akese so minim says young girls ni young boys ni e brain vision ba mpanifo ni bi so say no kra de mpanifo ni bi ni vision na akwaje bosi akwato fridge unyoma hye ni ama kakra ase me de kwato fridge how na vision uni vision yes e bi kra de Korean nam oh and said the so ne nsa kan no na yes otofa abansika ni se bi abada obeka ya covid biri ni mu no wo ha ni ase no kakra be pim na wate ho asem aha into ya omo se we na eden ya sa na be ye fasege so atase eti no je ya na ese na wo pa akire ho ba bi ene nam no okokeka tata so se maamefo ni bitimi ye sa ayi kumasi dwadini ba a wato ne bo so wo ye nkwan afrafra awurade oko kenti apa na adwadifo ma ye wo hoyi o se ne ma to me bo me ye nkwan oh to turn am no we kakra adwene apatre kobi beef odi nyina frafra na ukora wo se eno abena wo se mami nibi nipa so odi nipa so yo me owia wa wo fufuo ni kitikiti eni nyesa mami pia me no ni fufuo se kitikiti o na number 1000 nyade ketwa o fufuo ni kitikiti no de ato ayo adi we hwie nam nkwan na guso mo na mo bre ai adua awodwen enti se no kwapa se abrabo mo de boyi ni a eni mo ni vision so ni o ma se maame ba kwakwa de se ono ye no ko yi ni tight onu so kra bu ni vision yakopon se we yi ntutu su dudu o da bi nya vision nyamfa so wanya yakopon kra se yes sika bi e be ba won sem yi su ntutu su dudu ti nyankopon no kra na ye som no o se fansa ye adwuma akufa de sika no wa kire ne sika na ye beans aye beans na mo ye don baji o na se sika no wasen ke copy beje asa o ton yi am friend saying tactical popcorn e did wasen ka wo kra kwaji bi me ma shinshi yo krom Ghana do o Ghana na o akwaji sika de akoto fridge se die enti ada wo be chichiri so bolu aton ana so be ye den e bia o tontoma the amount ma be ma akwa de o se de dan ni mu a ko to dan o ko to fan o ma me ni fish ne fan ne bo ye de pa e bia na be mana ka sa kufu ado time na ya yi ni she za sika no de ba no we bi na de toy ma me ba ko de o se unya sika e wo se o de to ade a o wani boss bi a wo kai enya service ni we bi sa nya sika nya na de to ade o se eno de ono no nim se de obetutu no aye den ya na ade na wa to asi ho no se ya fa na wa to asi ho no bo na e bo ho ma one cd fridge ba ko ye kan bo kire wa ye mbe hye na 20 million na fridge ni ba ko duru ayo 2000 ebi 2000 1008 etina unse ye no abo kasa no se ebi ni mu no mu hunu sika no so kusika ho bi
kusi betra ha no or the 5,000 10,000 one CD no or 10,000 and then no credit mama phone bebre no ani afa mani so yeah eno so no abokan na me so o se wo kona ko ka say me pay 30,000 30,000 ajire ko fa kufu adobro no abekan no ho sa say get wa it wo kwa o pay 30 million I was so can say o pay saying 3,000 there be 3,000 here 30 million to so wo pay here oh esia no a say 3,000 here 30 million it is a o pay 30 million can you sika no a I was so ko catch am say o pay 3,000 o pay 40 million I was so catch am say me pay 4,000 now o ko no ko kan raw say o pay 30 on onim say me pay 30,000 and I say 30 million onim ska kro so o kan 30 million o de onim say o kan 3,000 83,000 e de ma wo e bia na wo de ma no so nka wo hia 300 million e tinka wo no ko e wo so nka wo ka say o pay 30,000 what does it nka wo kan 30,000 a nka e ba yi nka de 300 million de be ma wo no anya possible sika no de de be ma na de ma wo no sa enfa ho ne 3,000 yes e bi mu nya 10,000 no e bi nya 10,000 o me your interview COVID brain mu die bi o mo se o mo support small one enterprise o ho ayi and interview say sika yes o ba ya ne atama ma wo to mu di kan ye ho exams nti e no na ebi mu anhunu o mo asem kan sika bo no man timi anko chire mu ye oh ako ka 30 million enya na me kan o honorable na e ka me na honorable akwasi akwa na e kan ye say bi mu anhunu o mu sika chire mu ye enti e bi timi nya sika kase mi dem say 2,000 e say o ko no ko hunu asem ka dia e bi nya 100 million e bi nya ye now e bi timi ko kan so pay 10,000 Ghana cedis so what I say but o pay 100 million o ko no ka tell me say me pay 100 million e ton Ghana sisi asika 100 million ya chichire kufu adu Jubilee House ne parliament ne kura bomu enso baza ye pe ayi e-levy best 6.7 billion onkwa nko ya o se o pe ya chichire Ghana nton fama tito mu so munim se sa ka won to munim se ma me fo no o mo de 10,000 cities no mo shede ni mu da bi o me ba o but obi nso a unse obi adidwa na be 30 years obi adidwa no be 40 years obi adidwa na be 20 years iti ye pese che omunya nhunu sika mu ana sika ni do munim foforo no still yeah even here penifo no kra no a so makosu kakra no eto de bia ne boy omden but adwadi fo ma de omo no nkonta ne sika de obo awu omo de scan de nya scan o kan ya onim obemu tete sika ni nya cities no omo nse da nim utimi mu za mu 2,000 mo 3,000 no ba ma kai ma mi bi ye friend ma mi adwesa but uze kwafo de omo ye ya adwesa ma mi adwesa what's it we ni de hin bia o pese wo twa no a osuma wa ka chen so 20 cedis say 20 cedis na first no 20 million I'm saying 2,000 20 cedis na first no na 2 cedi ana da bi o sisi a 20 Ghana first no na 20,000 20,000 o pese ubu no a o kwa o ka tetede ne kire 20,000 ono tetede ne o kai ni nyina etu o ka tetede ne kire no a on fa 20 series ni ma o da because when you say 20,000 dey bi wo etu o kwa o se ma me me pe 20 series ayade o se no ne de hia also baako pe no yo so endo mu no na ko ka 20,000 o se jeje de 20,000 se han 20,000 o ba sika ne so ebe chance na nkofo ehunu mu ye ba so la nkofo ehunu na ye esi akosku he ye esi ti kwa me asante na dey ye esi akosku kwa me asante na de ma ye ni hwe he na so wosere na me sire na asmani ma ye yi oh my goodness kwa me
Yes, ya go school class still I bro. Still I bro. Sika no masesa no. Oh, still me say minimum go for bebra. O can say mama 200 cedis a want onima de kro. Obu okra dia wo de sa 1.5 Ghana ni be mu say what say na dwen kra. Bozo we 1.5. They see anyone abokasa yi. Also no ankasa ne botum. Best 1.5 million wache. I no nye maslo ka nye G ne hwan bia. 1.5 no bi say can 1.5 they say no nya de. But sika kase o. 1.5 million can sika no almost 1.5 billion plus. The 20 Ghana no. Can there 200. 200 mum. Kwaku si na correct o no. Dabi. GM. Yo. Apuzo no atraba. Odi 200. Andra kusi de shito bi ato. Say ya. O erade nyan kwase shito 10,000. Shito 10,000. Shito 10,000. Oka 10,000 wa confuse me. I'm say 10,000 saying 1 cedi. Shito 1 cedi no shito 10,000. 10,000 nim skakro. Ya de ma wa sha e frawa. The number you are calling. Sikare de edin. Ne tworo kra edin. Basa. Who say 1,000 plus no. Say zero na sesa. Ne tworo basa. Enti say me pacha wutie ye na wokwaji loan a. Eya mweni ko zero. Ayo munjo. Say wokọ tworo 1. Na wo tworo 0 ni mienu a. Wo pasa wo tesa wo pe. 1 no kra no wo tworo 1. Na wo de dot eba. Na wo tworo 0 ni mienu a. Ebe wa dwene say what draw say wo per 10 million but e be ba na the 1 cedi na ebre wo because we say wo draw 1 now the dot ba now the 00 1 dot a chire ni nyina na ye decimal numbers say wo sua ye it wo draw 1 no about dot unya draw 1 na about dot wa na egu a chire ni nyina ye nka mom e decimal numbers enti 1.00 wo de ba Ghana sika fofo mu a e 1 cedi. But e bia na so de nam o me dem se me per 1,000. Share. 1,000 madam wan tworo ni ye. 1,000 na ye 1. Say sika dey cry dey SW. 1,000 na wo sika tworo 1. Na o ye o mfere say unsan ho se den. Koma. No aye koma. No tworo 0 no baako, mienu, miensa. Na che say 1,000. Na no che nsa mpa 1,000 Ghana. Ba no kom se wo ko bank a. 1,000 na wa tworo no. A wa tworo 1 what sign ho. Wa tworo 000 no. Almost say see a chile san tworo 0 mienu bi. They say no kwa de ne na antemansa nkobi. Eno na antemansa nkobi. Because 1,000 kwa wa hu tworo na 0. Obiri na ni sukura. 0 asare kwatire. Ene mo fa musika. Ompo ha obi a. Basa sika we pa ya be say ka rekre. Oh ye be Kwafo be hunu mu pa no. Na che. But on the more serious note, on the more serious note, omanfo a omo keka ensem no soronko no munya botre. Asem ba ye nipa na eka. So ati ase ya to yire nchem ne to mo. E na mpanimfo abam. Ye ba bia nkasa abire ye mo amo. So ati ase inti se ya cheche ena won sankan bia ono abo akwasi akwaye ne na ne tim pesu yi so ana nti sa ana mosime yare ono abo akwasi akwaye ne na ne tim pesu yi so enti ebia genuinely ena na meka no enipa be 5 ye cheye afia anya bi adwempa anya bi genuinely omne ma hye omo anya bi ono abo we de wadaro ma wu mo cheye no ye anya bi ampampa ye ne ma hye ye bat ye anya bi. I don't think that I was thinking we did basa. So what I say? And I was mankani ye. Oh, and no. So was what den kwafo kra mo hema for na tuatua no. Ti mo nko mo ho. But I think say sense na wasn't ke kodia. Yes bibia nkoka papa enye trede. Wo mo munya bi nsu ja ahoro ba hye no. Omusu huru bi. So what I say? Omu huru na asisa de ni bra ba. Mo amanya bi no munya ahoro ba hye no. Because untumi metina radio so make say 98% people no monsa aka. Na mi wa mi nya bia. 98 uni mi pa. O kasa ma ho say ebia me no me hwe ko before so.
me call before no mean answer can be. But you don't speak generally say yen 98%. Meanwhile, almost 300 people are there. They are complaining genuinely say omonsanka. We are sana so ma horoba. Yeah. Ejani abasa ye be ko ye hu fi wabonte. And no credit. So what you say? Enti afenu mienu nyina ye to omase but ma yen kwa homa no so biemu mra sisi ya na ye wi a yen san ento aso e wo fie ha ye ne ye wura kwabena obin da ko e kwatwetwe nkomo adwadifo ba ye bi kwaje bosia e dia akoto fridge e bi di akoto fan ene bedi akoye enkwan akese no e wo se ye ko be ho na be tu befo anope yi ye wura kwabena obi da ko ti yen kan anope ya mo achia mo kwaba oboba metonka afichi apanso ye de radio ase anopo ye pese ye hwe ekwan ye befa so a se obi eye adwuma ne etua ne ka bosumi bia yenyi bosumi akatua ne fansi nchen ne yemisa ne se bosumi sika no ama obetumi adiyie ye beba no so na so asem a oba ya edapono so a yegu so a atwetwe ne se birikutire yen ya ha no na ejato ye market mu MP edi animu akwaji sika brɛ wo mu a dia be tete ne se beji sika no be dia koto fridge a be enjoy keke ye je bosia de koto fridge okay so be only fridge ba ko je bosia de koto fridge a this all the fridge ni to I saw there I see yes I will be hot but basically be kwaji ya be di koto fridge kwa de beton ayo nkuruma na je so di bi sie ne dem me dwene ho amenti ase kura se be kwaji bosia na beton nkuruma be de be koto fridge jina ni pan information o ska ho I see information o no na de na wadaro ma wone wo nkasa kakra man ansa na yaba ye we ni so nse nipa dodo no a esusika ho and sebe omo a tembia ye bresika ho no yenya sika na ye de akoye ade directly ye spend no directly e bia menya mesika na me de akoditi menya mesika na me de school fees menya mesika na me de akota asase direct o menya sika na me de akotoka change baby amete it to shoe to phone kese sa nipa no matter what level of income I ba no tembia no ho kire okaka but obi a wonye sika for the didi ansana mfaso abaso amana yusu no omo no matter ni sika how small sika no ye no tembia no o allowance kakra no hoto no esini obi a tembia o yusu sika no sisi a omo kwaje bosen ya omo da koto fridge directly ya school fridge ni mfa he ma no any obi a kwaje sa bosen na obi a wode tone yusu no na nipa no ehun be hin kan kakra asene the ocean directly na dodo no amu no nipa dodo na be 90% yenye skana no matter the salary ndi so uhia nipa be break say oh benyam adwuma yetua mi kai a me ho beto me yetua o kai na o beta se standard so bibi a singing room now 1,000 amount 5,000 o kwako jitu be and the answer is standard na in terms of allowance the salary na ma ho beto Amanfo de be say no nze Obuoba I call him Sani Beka no but that pay na ma no afena ya dwendwen so but kade nkanye sana sabi especially if I don't know any bi no ka your to salary mu kra na standard na olivu na no anko keep no na difference no what the I said they will call mekanika na akoya mabro no wo yam sabe ye be do so the boss one na we be free ma onchiro na no na discipline and nya dia you can be blessed with me I am comfortably sir until any can be blessed with sikasem enko ye no if your mom ye business dey very no we come office what cast that crazy or fact secretary be very salaries also means one salary no why because of managers can you I see. All right. Inti where the can touch on the salary no issue no crash so kakra but my yenhwe yetua meka bosome no yetua meka no nyame anim no kuri ni se me tetete enema bi afiri mu a
enkohwe ɛdeɛ bɛn na wobɛsusu ama me sɛ menyɛ mfa nka nea meyɛ no ho sɛ vaccine na wanya adwuma ebia afia mu yɛsi mu ya 2022 wanya adwuma saa ɛne salary ne so ayɛ tiaseɛ na sɛ wayɛ adwuma since 2010 na wɔhu sɛ salary ne so na still salary ne so ana kyerɛ sɛ ɛnɔma bi wɔ hɔ na wɔbu ani abusu na sɛ ɛnɔma bi wɔ hɔ a wɔbu ani abusu because obi ani hɔ a wiase ne salary si no saa o nipa bi ani hɔ a wogyae mu a wogasa bɛyɛ tua meka me ho tɔ me because sɛ bia bi ba bɛbɔ ɛsi amfa sɛ wɔma menim ebi a sɛ ɔware na you know wonga nware so a yɛsɛ wotwɛn onim sɛ wobɛware woware yi a wopɛ sɛ wowɔ kyɛm biara no wopɛ sɛ biribi bɛka ho enti wo sɛ ntiasɛ na wonya sɛ me salary yi a anaasɛ adwuma yi a mɛnya no afei anaasɛ afei mayɛ no afei anaasɛ mfeɛ mmienu yi no plan bɛɛ na wo sɛ menya na metumi save kakra a certain percentage of that money na me save duru baabi a ɔsɛ mede kɔto baabi a sɛ sika no ɛbɛwo na usually saa sika no sate sɛ ɛwo a tie yɛ a anaasɛ ɔyɛ ne yie maybe over 5-10 years a ɛbɛtumi a wo asene wo salary no koraa so ɛyɛ abe wopɛ sɛ ɔyɛ yɛ bi a anaasɛ wopɛ sɛ ɔhotɔ sika mu a ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi abɔ twa sika lɛ ansa ma hotɔ wɔ sɛ ɔyɛ discipline nti megye 1,000 ɛpɛ sɛ me save 500 and mepɛ sɛ me save 50 cities the 50 cities na mepɛ sɛ me save no mepɛ sɛ meyɛ no 5 years every month bia me save 50 cities me hotɔ me o but menya 50 cities na bi afe aba menya another 1,000 metumi de akɔyɛ biribi ebi mo de kɔtɔ treasury bills ebi mo nso tumi de start ebi a side business bi a wɔyɛ ano so de mfa so nkaka yɛrɛ ɛba but ɔsɛ onya regiment ɔsɛ onya plan bi a ɔka sɛ meyɛ biribi ama ɛno nso so bɛtumi de kakra ba mu ɛsene me salary no yɛnka kaa ɛne dan koraa asɛm o because ɔbusua ho ntɔ mu a ɛnyɛ kaa ne dan asɛm ɔsɛ make sure sɛ ɔma no anaasɛ ɔbusua no anaa wankasa no woyɛ comfortable baabi a wobɛda deɛ wobɛdi woyare a wobɛnya hospital kɔ school fees saa no ma no ɛno nti koraa ne yɛka mu na woduru sa level no a ɛhɔ yɛ comfortable kakra na sa koraa na wakɔhwɛ kaa ne ɛdan ne saa noma na nkɔfoɔ ɛyɛ no ba dodoɔ no ano nyɛ hɔ na ɔmhwɛ osebu no de akɔtɔ asase so no de akɔtɔ kaa and kaa no so a wɔmfa nkɔyɛ adwuma ne mfa so aba so ɔde di show time biara no bɔhu sɛ o salary now was binka because cost of living no cost almost every time so I've talking about say why you adwuma from 2010 or salary awoje no enye encouraging yet wo share o person we loyal to your boss o person we loyal to the company anyway you wani obe advice say from 2010 why you adwuma wo salary enkona nim eno we bi ma meka ho eno so eso nte advice be no be ma say nipa no ko adwuma panyin no bi san say adwuma ma ya che onu suban adwuma bi a wo ye papa bi a no sabe nipa na odi animu no so no so nti ya da ya za adwuma no nyina panyin bi no ha odi adwuma no mu a mfa so ba so a ono nko abefa nipa kakari be yesa especially omo omo fa adwuma no seriously nti se na dwe ma so akɔtɔ ko bi za metro normal ko yesa me salary ni increase for the last 10 years it seems like a crack home I mean it's not bisa oh I see cost of living say I might say cost of living cost yeah when you macro account it's a normal 1,000 not the last 10 years or the amount of 1,000 it's not bisa let me kakra but me just a human penny from do no human no cost or entrance and 1,000 oh I see now ebia makwa ko bisa omo a response na nhyɛ dan koyi but me so me person me remaining loyal to the company but say edu be bi so say wo so finances is here especially so omo no so live big say adwuma no ho kyerɛ de dey different but wo say omo no ma nyina e cost na salary no e da be bi da very ultimate share be before and then I'm doing the money. Oh, I see. Because I was also calling him. So him said, "Abrabo calling him." And he continued for being to maybe for 10 years. No, or said, "Nipa calling him." He sure said, "Humobo is super bad. You might pay him." And I said, "You want to swing? Na you want to yina? Nipa na ya you want so so so. Enyam faso. And the American said, "Nipa do na be ye. The kakabeka." You know. Okay.
ma ye na se afutu ade amaye ne mu do papa pa Nyankopon ya adom e chena ye besana ba no atoa so amaye. Yes, boss. Bro nya de ni nyama yo. My medical bonfire man. Okay, yeah, that's me. Okay. All right. Inti yani yera obin da kon na ekotwetwe nkomo no wabene ye ba no sika sem ne ho ntoto ye so a yemie bi adwuma yemfiri yankasan botom emie bi adwuma nso a wabene pa ni nti no obroni friend entrepreneur or a successful one and ye ne ekotwetwe nkomo as part of Start Right Summit no 27 minutes into 8 a.m. ene ebreko pa momfa nche yen afia madaroma momfa nto asoma yen yo ebusia anapa no watwe aba pound sema aduonu nso 8:27 a.m. Maakye dwobadie so na agusua ewo ya wutie na the bokrata moboso ene yebe abesha ase de ama wono Ghanaian Times the bokrata ena mede eto aso nya say fix the country na eba so na awuro bi pioto wa asa nya sam ketwa kwana kope the Ghanaian Times the bokrata no owura park awuro ni pioto na ache se ne dross ayira wa hwehwa sport ana ahye wo hu ba bia ewo na enche hanu wanso kwadwo pon kroma yo so for share amane bonsam so papa yi oba offside be constituency no na ginam sabra sebedwe no odi asem bia todwa asem hia pa wo se ewo se mra sebedwe fie no empanifu agu ho nyina mra sebedwe fie fo no ankasa edwene emra no ho no mo dwene kwa hodro metimi afa so ma mra sebedwe fie dwumadi akoso tote na entokwasem ne pre mentem wase no ni nyina nso atimi afri ho na Child Right International for boss ena eka say asem wo kan nyina se wo se eyensie ewo ehumasuem se ayensi one time enu nti omo so ehwe ebo enkwada ho ban de wo ma no dambi asem wo kan nyina se yenhwe ne yemfa sika enhya kyerɛkyerɛfo no omo fotuom akyerɛkyerɛfo no ho hia enu nti sa chechefo ne hwe wo mo ho to wo mo a sanso ena ebe transfer abankwala ne so ti no ehumasuan de o se hwe ne ye papa ehonsem eda ha se na apiate fo so arawosem wesi wapiate no empadifo atnase Lands Commission for Ministry of Lands and Natural Resource wono matnase ede fund bia ba wono behwe nom de aso adehye asen ehonsem da endra nom kopa fund no ho entama ehonsem de abakratai ede aba na nche hanu waso COVID-19 yade kodie we ye ba ye ena owura ya kanese Zoom lion kuo no da no papa no ewura doctor Japan wodi atojo chese COVID-19 na ba ye no ama aban na ye nsachira ya hodro bebre ewo ankurankura dwumakuo ahodro mu ya kratai ede ehonsem aba Ghanaian Times anapay. Without fear or favor, the Bokrata a daily analyst. What the ensema wodo ede aba na odi atojo kyerem se aya owura tobinko wono so watimi aboa pa sam na okasa die aja wono so chese school for mofra makomako aduonu 20 waso wono masene a ene nwoma suansi achi ba no wode ehwede ama won mama mo so de akwakoto mo de sua enso esuo no eye eda nana amo tobin awodi kan ana wode sa anoma we enso ama won na eda eye tobinko group of company ano na special prosecutor Oruakisi ajaben ne fo wa one de da bia was re na sere was na just ni tirimu ye fine no hu se sebisem prebiasa adwumbone aba tirimu pe ne wa kyerɛ wo kwan na obefa so adwumfini nyina ebefiri wo tirimu enti wose enei aya empanfo akuku da matoto ruo ne anyintini a won mo sika kora bia wodo bi opanyin ne edimrika du won machi so bese wo so mumu na odom ko gina mamra na no sanse o mama oman no ehwere ayesika botene afejapade agodo ena wonso etwade aba daily analyst enso emo na otu aso a ena ode atudwa ekire mu se wonum enso apa eye basum eku a won ba behwe ama eye apiati wonum mo akire wonum anaso wonum anei won so ho aka wabre oyone no esiye no ombehwe na afi no omatimi anya sikabotin bi enso de aboa eye wonemo enwo nsem ewa ha
daily analysis kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔselani bi a wɔno yɛ ɔbaa wodi kan na wɔkyerɛ sɛ wabɔ no mmɔden paa nam ne wo kasɛi watoa nananom ɛwɔ ɛyɛ ɛnsiɛ do watoa nanam ɛwɔ yɛ ɛnsiɛ do brigadier general na kyerɛ sɛ areho paa ɛna wɔkyerɛ sɛ adehyɛ no mu wei kura first lady Maame Rebecca Kufu krampo na kyerɛ sɛ wɔte ne suo a ɛnya agoro nti nana ɛde hanky pepa kakra de ma no police sadom mekyerɛ IGP ɛyɛ owura James opon wanu a nyɔno a hey Kufu dampare Kufu dampare na da yi wa chairman ubebo mi die ti kan na one me enti wɔn so kyerɛ sɛ gold dealer bi wɔnom agye ne kra firi ne nsam na police for kyerɛ sɛ ɔmani bra no kwa bia mefa so bia ɔmsa bɛsɔ saa nkrɔfo mu di sɛbi bɔnfo sɛmi ɔmsa bɛsɔ mu a ɔde Dr. George Ekufu dampare mfonyi api ɛyɛ ɛsoɔ wei ɛyɛ daily analyst fear without fear or favor ɛna ɔde bae the new crusading guide da obokrata na busua ye de to aso na akandapa mfoni da ha honorable 10 you 10 honorable 10 small for me honorable you 10 wada kandapa da ha na samu Kenya ne se senia se bra so bedafiefo ekeka muti bom bra no munyai 2022 idiom mfa odo biako yensha ase na Ghana kabima me kabia mamuo no emfa ne to papa emfra encha no wanso nimonyafo akwadwo opronkroma asem o kan baako nim no the same thing en o kan wa ha se de akoso na anu ada de 2021 nim no as film anim guase ati 2022 ide obia nya ready normal asumdwe embra Parliament House na University of Ghana for na wonoma pa just pon papa kan ze nya si Zoom lion papa no Dr. Joseph Sian Japan oni atwa ne church na Jospon Zoom lion papa no eno na media medi nim no na University of Ghana for apa no se wombra embeka wo muko bi ho a na emwa wombetu wo mfo ewa kwan ahoduro bi so kratai ede ho nsam aba enche hanom wanso apiati fund na yate no ehun kyerɛkyerɛmu eda ha ti anapai se wonto graphic bi a the new crusade guide obokrata no ede nsam aba na the Ghanaian observer ono so o say truth stance observing Ghana in truth ana ono enso ede aba na oba ye no na o se wono ofiri ase ba oman nim system nim nya no ache wode kwa Ekufu ado waje eye ni green no top green no sa afata ne pa ana akradi tuja chem se sa 1 billion Ghana cedis no eno eye Ghana cares program abuo ebwa pa toto nioma ma nioma ekoyie wono oni ani no wo hunu omamo for ice no omhunu se ekoyie pa enti eye 100 billion Ghana cedis Ghana care program no na kire se enioma ekonkan ora kandapa eye oswafo no ana hwan bambo ensam dwumadie eso Michael Koganum ya national security obanyi kire se domketo ne domkese wei oman nkan kontinam wo ho yankasem nkonam nkobo akutubo timonhwe se mo beye nioma beboa ama oman no akonkan wo mlase bedwafie ho ene no so wonsem wode aba na apiati so eye committee o mbehwe atoto nioma ma yasa chichiri kuro no yie na ade atimamfo so wato wonom no eno so apa hontoma wasan so atwa wasem ede aba Dr. Abedi chiri opanyin akasa dia tudwe chiri mu se yenhwe se asumdwe ebeba ewo aman amaya hodwom na asumdwe ebeba eni se yebesoso ye ho ne yaboaboa ye ho eno na betumi enso aboa ma noma akọ eye enkan ena ode aba na sebedwani ede ma adehia wonom wo ofo ase airebi abato mpesua so ono ye osoafo osan so hwe darubo ensam so o Michael Ganam ya eno eye owura kwadwo opon enkroma kyeremu se ye wasudie o timamufuo nti ne wo mlahye bedafia ha moma yenya nneoma befata na beboa ama anoma atimi akonkan wo mayim na timamufuo nso ho
atɔ wɔn mo ɔka wei de kyerɛ mmarahyɛbadwafoɔ ɛwɔ mmarahyɛbadwam wei ɛyɛ the Ghanaian Observer munsem asudi aukaye mama kae nyumbi asudi damiso semi kamfu nyame kamede yeah merane pe eti hure tinu asudi damiso ombeye omunya ne fast na moka na mo brenso I know your Church of Christ nyomo na praise before there Church of Christ oh say na papa ya no so dem no no ni mo kro there ya na ebo keyboard si keyboard na me bo man no I beto you be on the book keyboard ma that's one for a music student timi na me ye beat no oh okay na me beat na man so fine Ade ebusia ya the Daily Statement na obokrata no etwaso Ghana case hwanwa batampa I don't need it Ghana case hwan mi hu ke oh that's so Ghana case batampa e ti na bata e wo ehu dwan wo mo eye case o Ghana case batampa eye case eye no me daddy we ye dwene mo ho enti ano ne den Ghana case Ghana case eye Ghana case David ye dwene mo ho mo se den curse Ghana curse eye curse how word me ehu hey Ghana no say me hu Ghana curse obatampa Ghana curse obatampa intia oh I don't know spellings in na esesa no words na pronunciation wo fantasy Ghana curse obatampa no ayi crampo ehu intia na ayi say school fees boy dey because Ghana dromi obatampa yes obatampa be na you so be tia ni abata duabo ebo di tu ana mo say dey here da binya no Ghana ya dwene mo ho we ya dwene mo ho ni bia inti Ghana curse na de ko tell no so enyi Ghana curse Ghana na simple curse usua phonology no a ye wo baako a enjeje no kosoro na baako no na baako no edum munyi ya curse o seke eye basi wo eye duabona o dabi we Ghana dwene about time my brother nyame yesu so about time bi anhye wo ero obatampa na se dem say unya bia beti Ghana ka bia na obatampa duabo za obatampa ai papa so my papa na 11 no obatampa budget aba enye za so obatampa budget aba ai na sem papa any daswo budget 11 mama ndey papa case dabi 11 ero ne sutro budget eno na ye no me no ero na Ghana case no eno ye case si enya YouTube se hwi o dabi we ya dwene mo ho 100 billion na sa obatampa hwan eno no mo so de ma hwan obatampa no say obatampa no na omugusu omudandan ani a sisi ya babenya you start you start no mo say aba so wa mo say aba don take Ghana I mean who so bia I post one status penny bi and you start when I'm say 11 no you start 11 so yebenya 1 point yebenya 6.7 billion 11 ni dia muntum da o 6.7 11 no 11 ni dia bless ko todo oh there be back and don 11 dia na dan am be kwan bi on be fa so bi on be approve okay you all there yes so me ni say omunya sisi town omunya ya town some person be tell element yes men say me hye me ho so na me de me comment na de ko ahenkan hi asem and this a message program no 11 no ho say 11 no me hu say ye den omo be me ya tua this is a killer boys for nso sit down this obi asikurum ananto ye wan mo no so me no nyina obi asikurum omampani mahama say minority asikurum na majority so asikurum minority no omampani mahama say minority no omo pa kakrata omo position omo ateki say
E11 no mo nyi ntumu no ehwa no mo da so gina mo mpe kakra mo antafre adne nya kokko football boye cheni mo kakra antafre ya simple see ana no ayi ade no mo ye den ye betua ana no ye pe speak ya mam kakra antafre na man ye yi mama ya kakra antafre sa mo je kakra MPP for na no ma wo sa no mo adon no keke on mo firo mo kuma na papa we no se oko parliament obeti speaker se omo ba ya announce speaker so betimi asori agina obe 10 minutes next speaker nko tena ase no worry so na te so we are action no ya je form na de we nya wia no worry kunche see I can speak be 10 minutes speaker ndru na phone we ya chichide go Michael Kwe ankasa de omo se there be speaker there na so gina 10 minutes o mekanase bakwi ya na ndro frantu me bakwi bi frantu me you odwini hu Jesus Christ ga na ba yanka togbe afede why celebrity speaker of I parliament am the speaker of parliament Sina say you too for parliament so who say he is the second gentleman of the land. Yeah, of course. What is your position? Common floor member. I'm on number 2 on the list. Number 2 on the list. Number 2 on the list. Hey. In the absence of the president, I am there. And they are no correct. Hey. So you have no right when I'm talking. Sit down, shut up, sit down. Yes. And listen to me. Inyo. Yes, sir. I'm the second gentleman of the land. Yes, sir. Yes, sir. It is say we phrase here. Hey, papa, we do be ku. Wase won say ukwa sentimental mu a otumfo kan ya na mafa. Na hu sa strategy no. No say sa. And me check it. Wurade, sisi am ba na me ye ohene na metimakunya mu a. You go see. Enti be jim ponche. Enti amra bia ni wo say. Oh, David. Ya chenja ade no mu osi. Emra wo ho no say. Ni mu osi. Emra wo ho no say to say matari ya ma say. Say my dress means me fan call parliament. Se me wura ho a just me bot tie. Se me wura ho a se me pet tie. Na me bo. But to say I just atare na nyewu. E come but ube wura inside ah. This is bot tie kan. Official. E bo hu mi. Na speaker de na. On the the African print. Ti o ton abibifo wa ya de. E no no so no minim say wakonya wakoje contract bi si obe share bi before ntare a nti say no no si court na ye apake asinchen ma Philippa nti osan ko bi mkro di fugu na no jarabia nyina na de bone na de one do no fi bowie ya sabia ni mo ma so no kwada na me si papa wo yo hia mpo o chira mo se ona ye organo ya kan sa tawale yi bi o hihia no se wo hene no ne nyum bia wo to ya man level dey say ba kudu wa hihia no se wo hene dance king o se no no yes a share space ka o ba ne ho ye fe ne ho ye oh yeah come on ya undress sa undress sa be bo and do gini din o be bia posting ne ho ye fe pa na ba no ewurade wa ma so na so achira mo se obeje mponche wo ye pe wa wo sirem wo ye mpi wo sirem prepare mponche to o to twade ba ko bi aponche ba ko na ntwie e ode na ntwie ne yaje enti ye bompa se kwantu no nte so wa kwantu ndi se okohwe na pom di nsem akwantu no nte so na okohwe na pom onte na konwa mu mayen sama wie ana ye nwie na dia ye dia mo nyana mo nko nya ye dia ni aka ne beto aso wa ni ya bobosu nyina no ana krata na dia beba enti ne tiere se mo be chia abrochefo na fe ye jam kwan na matimi akọ abrochefo ne wo bi wo mpode oze nja invavo abrochefo no adwen kwe na no ma me bi abroche na me nko abroche media me kwa abrochire ma me nko New York mami Janet Dakun e wo New York City anope yama good morning
Sounds near called Toulouse. Toulouse or France. Toulouse. I don't know of France. France, you know, ye wo OG ewo ho. Ano pay yamao good morning or French was saying. Bonjour. Okay. Bonjour. I dream pass bonjour. Bonjour, madame. Bonjour, Anna, bonjour. Bonjour, Anna, bonjour. You never say bonjour. Mami tie boss yi. Boss yetio. Oh, bonjour. Bonjour. Joir. Bonjour. Oh, okay, bonjour. Maybe to me kind French and about me to me nka. Bonsoir. And no salad très bien. Ça va bien, merci. Ça va la paix. Ça va la paix, on appelle. Ça va, on appelle. Toi ne peine à hommage à ne con. Monsieur, madame, bio, French. On va bien, pourquoi? C'est pourquoi c'est a question au Sadio. Merci, pourquoi? Oh, like me says especially figures no. Meti maka ya kosi be 100. Ana nchia no. Oh, no Lucia nka me so start ma me na me so January, February, January, February, March, Dimanche. Pourquoi? Eh, yeah, mami na French. Et tu le bedem ya pass monsieur French oh. Ya di diagro. Ya school kwa ya the French teacher ba ho no mo ba say hey me metina wura yi mu me kokora me teacher de lo ya de but na mami me nua bi yakọ say no ye me dorm mate in secondary school your friend Mensa Collins nene o mame so da form am we di 1 week wo asin breku asin breku madam Emilia Mensa aka Esi Kunadu ti Mensa Collins kafra ya me de ono na de ma na ono na age de ayi die ti kene wo se kam tietie mbat de aya na aye no Mami chia bia ne yanko Yahoo eni ayekese ale bodi agongunya fiana na Yahoo da mami go oh god bodi ana me kai mami salen go mi chia Yahoo kusi wa ko je so Yahoo fashion ebi ni won and ebi da shame no oh okay opa me man ni mo wan susu mi o ya de radias ani sorry ni ehwe bi hwe de aba ha baby abe wi apan aguo no egu mi fio bebere de croford de ko eti Yahoo fashion ni chia no owanamase enti mame namase oh na Lydia's fashion so aboabo adote junction adote ho okay o pam slit ne kabasa yi no pam Friday obetimenka mate madam mate eti Friday yete wonka na Saturday nso ya san te wonka because Saturday nana adwoa nana adwoa wo to ne bani din eje wa akode inyo wo to ne bani din ne din mpo da bi en kansa obi opese otie bia omra ho ana wo kana na adwoa na kansa da bi edin na nkofo di be hu no na me be nana adwoa nana also one credit anya check a try na me be but kai say nya check one credit ayi akole dabi anya akole Erade nyankopo asem ya me ya nana adwoa wodin bi me kra ye erade ajele to ne ajele ochina na de chen na Saturday eti mo amote nka che no obomode anyem ye nyame adom wawo wasoye no asomdwe mu eti ye ko didi enti ye kwa akonom no ajele na najwa ti Saturday dia ampaye bedwa woni fio Mami na masina yento aso ha na 51 minutes into 8 a.m. still live on AHENKAN933.3 FM. Maakye ena wugusu awu etie no afia
ampofua ɔne adwempa hene Kofi Mensa ɛna ɔmde de ubon krata mobɔso no ɛde ɛma yɛn no ɔfrɛ me Obuoba Ofori Amanfo mepacho ubetumi ɛde wadwenkyerɛ de aba na yakenkan de ama 0594841044 0594841044 and as part of our AHENKAN933 seminar we will talk about a year e-levy yebisa question ba ko be miensa bi na yewia yama okwan na nso so watumi abemu ebi eya no ahye ne nso de amame ye wo questions be makoma miensa aye bibisa mpanimfo na yewia yebema okwan na nso so watumi abemu ebi. Okay, enti endra me ka kira wo se okọ enkwatia anase okọ abitifin abato mpesua so a onimunyafo Brian e champon e ka kire maame midwife se o beto car ma no ampampampa wato brand new car tie rubber o de ama no owie ye wan fancy ho a o wo de nneoma hodo bebre no a ena asan de account onimunyafo Brian e champon Nyankopon o nhira wo papa emfa emayen ada MPC amwaka no so monhwe so na munsua bi sanso so ena owura Frank Davis ono so ono is it Frank Davis Opoku Davis rather honorable ono comprise so ho no mo no wo yenkwa homa ne so na ye ne honorable Sulemana Adams enkotwetwe nkomo okọ time ebisi tain yenkwa homa ne so na ye ne honorable nkotwetwe nkomo ono abo tie nka AHENKAN FM sunye yama wachi amwakwa aba. Mboko de wadaroma. Nyame adomboko. Enti the last time I twetwe nkomo na ya afie twemu, afia na afi nsuso ye bon nkomo enti ye mo afisia pa. Na fuka nkomo sayo. Wo mpesu ya nso no eye time ana tain. Eye time. Time. Okay. Yeah, that's bebre. Endra ena parliament eko na humijie mu kodi burunya musan ebaaye. Endra wadaroma na wankasa ho hobi. Empacho na me wo. Okay. Enti before ye be ko break, ene eme esisi ye na musan ba biem no, mubowura dan ni mu no, eden na ekoso wankasa utirim. It's say we are getting used to. We are getting used to. Pinchen ni nintena ho ase efise parliament a hang parliament dia ta nyoma no we say expect enti me de nyame nwa because you disagree empen bebre na no de na jinsam kakra but disagreement there is part of our work enti anyame nwa say esen ba ye ba ye no ye wonam fofo e wo both sides of the house wadamfo bi MPP ni wadamfo bi NDC ni nti hu ya ye ho ate nti chacha ye ho ansana business na nkasa start nti there was nothing special actually but you know jitum say ni see na no ansi but ye namfo we got on the bien wa no nti udru hon wan kai say eh aharum na da na ye twetwe nkonwan aharum na da na ye pai obi sumu no eno de wan kai mini man answer them down me because now say I dream home for the whole break in any nyoma no nti ya hu say afoforo we must move on nti hwe ne apunsansu ne de e once no ha ohu protagonist omo na omo ewo inside na omo pian no bia omo a okai but not at a higher scale. Edi makoi yenhwe ni musa fe kura na mo betwi nkomia de ahwe sotro nyina aka ho. Oh no, me nkata me kan say nora ohwe minority leader any majority leader of statement of make here now he ni speaker nso e kan ya there is a new dawn nya de a e wo se yema kwan masa anyoma no ba na ni me bom pa ya ne say the rules and procedure ne be adwuma the rules and procedure ne adwuma basa ba say dia no bitimi about parliament if you say semra no sise ne de mra ne adwuma emfa ho ne wa mra na diu semra no ema unya advantage ana mra no unya disadvantage that is mra no e dia later on if there is something wrong with mra na I was say akoye mra no ho adwuma
but see an age in money dear. Near Mrano can I see a dear Juma? Say the Mrania Juma, name me give the Diama. Basano Baba because I am some Rana near Juma. Na me standing orders no kind you busua eno de amamra kase no kasa no e magana dem bia ko ba so hu so bi bumra so en so ti ase me bumra so enti eno na me bom pa ye ensi se no ensi a sabi se dem twadi asa ye koto aba na obi 138 a 137 na kan engine kasa mesto pumu 138 se mo nto aba no sabi obi ensi so ko obi ase nto aba ye beto aba se ye to na 137 no e ye kakra na 138 na do so we will move on. But in a situation, you probably number so no be na say number no so and to me boom na so am number na so there and you be antiase and you me can na can what na say and see e be a worst things will happen which we don't want into a bomb player say obi ade mra ne be adwuma say yeah I media mu mo civil society mo kan ye say lamp ye nyina bom ka say parliament for no MP for no omo pentokwa ya to aba mo no mo ko ndokwa na ya nka ne de ndokwa no ba edwa. That is the essence of democracy. Enti me no me mpa ya me bo ani say obi obetena adwa no bia a speaker no ode mra no be ya adwuma pepepepepepe and they are to ba say am mra na nya adwuma then there is no need for us to be in parliament na e nya say obe parliament because e ho na ye de ye mra no na ya nka say am mra na nya adwuma na tete nya say be ko parliament ho. Kasa de kasa kyerɛ mo nanso so yɛhwɛ minority no wɔn stance a wɔn take as far as e-levy ɛyɛ concern mo da so agyina baabi a mo gyina mo nsesa mo adwen mo Frank Akurafo 2020 ekrampo kyerɛ sɛ NDC ankasa nsa amanyukuo no mo nso so mo nsesa mo adwen mo da so agyina baabi a mo gyina na mo kyerɛ sɛ sese so trɔbɔ nkoso biem yɛde mmara no yɛ adwuma deɛ a ɛne bibia bɛyɛ kama na sɛ yɛamfa mmara no anyɛ adwuma a ɛyɛ sɛ ne yɛhunu no afie atwa mu no kora de afie ɛbɛkyɛn yɛ o because e-levy no nso aban yi ɛyɛ hell bent on making sure sɛ I go through na ade na yɛmfa mmara no nyɛ adwuma sɛ aban yɛ hell bent on making sure that it is going through aban no nso mmara ɔnso mmara no a then it will go through a bibia nsi sɛ aban no nso mmara no deɛ a yɛn you stand on the e-levy. It's not a violent stand. You stand on the e-levy and say, we are opposed to it. Parliament is so, when you're opposed to something, you will pay a passoa. Yes, our opposition, you know. That opposition is a yes, I agree. And you stand against e-levy, you know, a democratic stand. Because that is the essence of democracy. Wouldn't you say, a budget or the buy, all the other parts are budget, we are passing. Abandoned ministers or the buyer, all the ministers abandoned the buyer, man, not for a woman pass here. 2021 budget abandoned by me a pass here. And he say, you will be say, we ever had none of four, and you were opposed to it. Now, all some are council, or cassette, or better party council, up to shoot through a bright hobby, now the Coty council, and the end just there. And today can say, from the national leadership of the party, from the office of a former flag bearer, from the caucus, NDC caucus in Parliament, we are opposed to the e-levy. And it's a ban, and I can say, a ban for e-levy, no, but pass the e-levy. Also, I'm not so, and Rafael say, speak up for the Kunyamua, only Queen of Fasua or Twaba, no matter who the speaker is. Now, the speaker of the Radium, nothing. I said the speaker, second deputy speaker, says, Speaker Biden of the Radium. All that we are asking for is use the law. You used to run on a fire 137 minutes, your boy, your home, your boy, your home plan say. Yes, so poor, we are told the amount of 2 hours. Yeah, we will vote no for the e-levy. All that we are asking for is about 138 or so. On for a moment, no moment, yes, Emma e-levy. I got a phone who say e-levy, no. I buy phone call, I buy MP and a 2 year. Now say a better now. 94 137 which in Baho. That was 16 people 137 and more 138 and the ANC. And Ramos, only someone on party 11 now. Nobody will stop them. In fact, physically, you can't go and stop somebody from raising the hand and say, I'm for. You can't do that. That is not democratic. And the order we are asking for is let democracy work and pass your e-levy with your 138. I see. Na yɛhwɛ ni mu sɛ this week other people anka majority leader obe present no nka bɛka ho since aba bɛyɛ
lead in political discourse emuno. But this week, other people present here and minority now a bit disappointed. It is surprising, Mimia. It is very, very, very surprising. Say, it is no your studio. Now I can't send. I can't send the break. I can't send back. You go to some fee kind of bataba, and the Yajana Yako. And I watch them bottle. Young cock now change the enemy about your bar now change. You better at Kansas no. Yeah, by a time I can again no after all. And Yako fast and full. Say, I see 11, I won't pinch and my sorry, and yeah, by kind of one Jenny say about 11. Now, two women in 11. Now, trade the enemy in 11. And now, chair, Eddie and be me and 11, but yeah, and see, and a surprise. But he said, and Rano, Ebekata, a majority of the Ebekasano. Someone say, Nano, and Nano, and now, okay, minority leaders are technically a party 11, but I'm not. Hello? Me bato Ethiopia. But what I'm saying is also a CFO actually say. Minority leaders say technically they are party 11. On the chance how. The crime is a letter of appreciation every minister for finance. Letter no about 6 paragraphs. But because of omerity, make kind the first paragraph, no member kind the important paragraph, maybe making a reference. Okay. Or say, second paragraph, or say the 2022 budget and economic statement of His Excellency the President, with its theme, building an entrepreneurial nation, will enable the nation to address the greatest challenges of our time. That is the triple helix of debt, unemployment, and infrastructure deficit. The indignity of our youth not working in each of your constituencies must be eradicated. We therefore greatly appreciate your effort in ensuring the approval of the 2022 appropriation bill. But may call paragraph 4, or say in the spirit of burden sharing. Okay, no, paragraph 3. Or say, as you are aware, our 2022 budget was an ambitious program of getting us back on a more sustainable fiscal path. In that regard, we proposed major revenue and expenditure measures. We succeeded in building consensus with you to ensure the approval of the appropriation for 2022. The main revenue policy, the electronic transaction levy bill, called e-levy, is outstanding. The e-levy will not only ensure that we move towards a more sustainable debt level, but also ensure that we invest in our youth. So, the Minister of Finance, I can't tell you and say, the e-levy is outstanding. As I say, Yenyan passing e-levy, Yenyan passing. I say, in the spirit of burden sharing, I say we shall then count on your invaluable cooperation towards the approval of the e-levy bill. Let's say every member of parliament, they are sending pigeon home. Every member of parliament, a letter of appreciation for the Minister for Finance. Now, what's the answer? I say, e-levy na Yenyan passing, we should go and approve it. Maybe I know to we could mean some business statement, and I have a to kind of floor of parliament. A business committee or not, you have a chair of the committee. Okay. And what statement or kind of parliament, you know. I am going to page 2, paragraph 5, electronic transaction levy. Right, Honorable Speaker, as Honorable members will recall, the House was expected to conclude consideration and passage of the Electronic Transaction Bill 2021 by the end of the 3rd meeting of the first session. Due to unforeseen circumstances, however, the House was unable to consider and pass the bill at the end of the meeting. Here are 10 members in the Council of Parliament. Or no one else about Kumasi, or no one else on a radio station or Catholic would say the Electronic Transaction Bill has been passed. Yeah, passed there. Other people or say technically or your penny on no deep business committee no anymore. And say, and I know say business committee no so your reps from the minority or more so ebia no name penny for kasa technically no and tiasia ye adwuma and also so onenya dwen or say technically the e-levy has been passed. I'm trying to parliament though.
and son ye be no or can last week. And I make us say still even outside parliament no ne namfofo that's we minority no one namfofo wom and I say sorry and no nkyere say yentumi nko sitting be in the name of parliament and ameboa. You can't go to sitting in parliament without the technical passage cannot be passed by the business committee. It's the whole house. And the whole house also, we are all aware that the house was in adjournment. And to hear the technical passage, besides, and this question was put to him on the floor of parliament. And even his name, his designation, mistakenly not assistant. And he decided to say, hey, dear, the position assistant, technically, he's now a new person because now the way he used technically on the media, no, you can see who say the position assistant. No, I can't tell him radio station they say he was throwing that in our eyes. And all that we are saying is the E-levy, we are ready. Now, and my argument kakraba floor on the E-levy is when the Minister for Finance presented the budget we are now or the lay budget on the floor of Parliament, the budget doesn't belong to the minister again. And the reason on the mind say, young lay E-levy, the whole week in say, minister and say, or your consultation with interest groups and other stakeholders. And the man who say, those consultations are no more his consultation. And the finance committee of Parliament, and our consultation, leaders have consultation, and the minister himself cannot determine say your consultation. And the majority leader say, make some statements on the top floor of Parliament because minister consultation. The minister has presented the budget statement already, and that consultation, I was saying, the only the consultation, and the finance committee, both MPP and NDC members, and on the say on the day, 11 finance committee, one of the issues they say, my employer who are 11 finance committee, young honorable after forcing, SPT say, young finance committee no kind, not only all the necessary consultations with the stakeholders, and some of the report, almost the report about plenary, Abayam certificate of agency, and look what they got 2 years on the finance committee, 12 area, chair of the committee, and the casting votes. So the thing that we said, now they are telling us, and no more, but they are doing it wrongly. And there are no argument on the buy. Initially, the Oman Casacran, not almost pre the status of a certificate of agency. After almost chrono copy at the end of you, no man said, there be the number more can afford your money. Very good, because Parliament have a memorable. So, what the bill, a referred bill, a committee of Parliament. There should be an accompanying memorandum. Fact is, I come off be brave. Yeah, the bill, a committee here. I was a memo now, a bill natural, and I said the nature of the bill. I was saying, Tiasia Pambi, actually. Yeah, Parliament. Yeah, refer bill with Yamamo. Now, Emma, anyone, and I'm said bill, no, we are referring you under a certificate of agency. Emra covered by Imposition Restriction Act by or by Parliament. You refer man subsidiary legislation or Parliament under a certificate of agency. And I'm saying, and then a minor near here covered no country. Near if that's any pantana here, mobile 20. More covered bill under certificate of agency. And the committee, you refer bill no more from the plenary as a certificate of agency. But on this particular E-levy, there was no memo as a certificate of agency. At the committee level, on a committee, person deciding is an agency. And no one can go to a 12 casting vote to buy a 10 offer. They consider the bill under a certificate of agency. Okay. Near my account committee, and this is for account committee, and say, Moma committee, no kind, committee stakeholders, to say, MNOs, mobile network operators, chamber of commerce, consumers, all other Ghanaians, and your consultation. And some of them report about Encatamenta email, and Captain will be uncare for Aquano. About with no, and no idea almost more your consultations. Meanwhile, consultation is a minute and a minute as well, they can present it back at the Parliament.
It's ready to borrow majority leader name some technically no. Momo dia mo chere ye no eno no mo di adwuma sisi a. Eno mo di adwuma bo munye ni eno mte nsu lo munye ni. I see. Enti finance committee you know and leading in the consultation because minister never presenting to the budget does not belong to the minister again. I see. Enti nia wa kyerɛkyerɛ mu nyinaa no yɛte ase a NDC de mo kyerɛ sɛ e-levy mo nsoso so na mom sa aban ne pɛsɛ wagye tu mo ɔmfa mmara kwan so enti sa no wɛ na gye so amfa mmara kwan so de nia mo nsoso so ɔmo yɛ hell bent a mo nsoso mo yɛ heaven bent enya de ade ne bɛba so very much. In fact but the America bia no me ka say NDC for yen to stop e-levy from being cut. Because there is no way 137 ever got sorted 138. And we can't stop the e-levy. And the abandoned person passing e-levy. The abandoned is in control of the MPs. On 138 MPs in Amra. No more passing e-levy, no. We will not stop him. Because he got to abandon 137. It is bad. Good. But honorable na wo fear home. I mean, miss out this simple and short question be. I said, the Awuchiri mean cantiasia no emre pa o. Me were 138 or 137. And also person odemre bi deba. Obedia tumu dia any of our nkrofo nyina bra. Osusu se e de benti na ama sa de simple yi Awuchiri chi mu akire yen. Aye bibi den. It is because the MPP leadership are not able to whip all their members into parliament all the time. That is the bottom line. And come to the microphone in a parliament, and can pass the 11 on that day now and talk to you. If you say, pick about them, but on the focus because they couldn't have all their numbers. By the time a minister speaker can say about 8, my bread, Mr. Comeno, Rambo Munio numbers of Muno, and some speakers are sorry. I have to send you, I have to send you. Omunya Serba, Omunya Kukufun, Omunya Kukufunsa, Omunya Serba. And see, I am daring them, I am asking them today. They should bring the e-levy, bring the 138, Speaker Babi in Tiakunyanum. They should bring the 138, come and vote for the e-levy. We have no problem with that whatsoever. All that you put a gun for who say, yeah, NDC, we are not part of this e-levy. That's all. Where the Asenka Asrobo na enyo omo asem ka atechede de ofa ho ba ye ni konkonsa kakra wo ye NDC ni but ye ni MPP no ho konkonsa kakra wo hwe wo mo MPs ni mu a is it that omo nti omo ho ase ena ade anka wa chechemi sanka mu da ho ka mu nyina mo mra nti ne udwabuo mu kura wo se wujai because we any ade e pese agi tum omo anka sa MPP no utumu se wo mo nti omo ho ase wo yi levy ho on ni na yi levy no nyo bi ala pe I am telling you, say, think e-levy vote, no, think a secret ballot, you will see the results. But when you say a politics now, a politics, no, when you don't go with the group, saying a group like you know, it's not only MPP, both sides. So you can't realize you don't go with it, you know the consequences. But if it's worse in MPP because of money or power, yeah. And they don't know money in jail, but they can't say, oh, public, yeah. Everybody will raise their hands. Everybody will raise their heads. Yeah, division. Everybody will do. But then for two more private and come on, and yes, so papa and my bino. And see, one of the things that people can do is say they will give excuses and not be there. And Tabano has consistently, what can I say? And at that day now, for the approval of the principle of the budget. You know, for free parliament, I say, don't get floor. Gallery hall. That day, no, Yenina needed to say, a rare address for only chamber hall. And then two others. And no one say, even that day, they have to elect people from UK, US to Ghana. And no one say, they will lose. And technically, let me use the most technical strategy that they have to use is to walk out. And go and hide behind Act 104 say, oh, no money numbers are more for me quorum. Which is wrong. So why you have come to sign? So parliament, kick out and that's one parliament. And since, in fact, in this state parliament, I can say it on authority. Say, in all major days, in most of the days, you know,
There are more NDC MPs on the floor of Parliament than NPP MPs. There are more. Usually, NDC for the door to chamber because most of the ministers will not be there. And everybody has also Parliament. And the consensus may also be Parliament. You know? And you see, and every budget approval stage. That day, Obuoba critical. All the 137 are there. Our leadership are swift to bring all of us on board. Not just say NPP, one leadership, no, one fail you, and now if we say president, the problem, if we say him free, and the leadership on the floor, in the chamber, and the leadership of NPP, open a problem, you know, because I said they should do anything early. If they are able to hit the amendment to come to chamber, and any problem, but they have not control. They are not in control. Now they will come back to the media. Come and throw that deeper eyes there. NBC phone say. Meanwhile, the basic thing of one can't mean yet. When I watch a near Mumu da ho papa. You better have our honey in como. Send you to meet children near Muno. Meaning, say, why interpreter that was sorry the Nimuara. We are the papa. We are the. You better have our honey abon como. I don't pay yet. That's a papa. Ayana, Oko Persuasion watch our mamma yen. Yeah, that's it, baby. Abusia, Yane, Honorable Sulemana Adama, Ena, a quarter drink common time about 1 persuaso. One, and our year woman name Musini, our main rush with your fee, watch and 7 moody tray and papa. I may only say majority leadership in parliament is in shambles and they are failing. Technically, no, when you force HMN Sabunsu, you are failing your president. Technically, and no dompre, you are failing because only majority chief whip. And your work is to make sure, say, DBI Beko Parliament, you know, we have the number. We have the number. The last time we catch them was say, didn't you almost sorry a stage workout in because no more number because I just have any parliament. Matthew Poku Prempe so konya accident until no so I was sanka na I was see a kofan de neighbor. You don't have the numbers. And it is the work of who? The leadership of the majority in parliament. But I say Mosha Horoba and this if we so the Momo Horoba said your mamu one. Because they say as we speak on Mubi Nabone, Muna Mubi Dabone. It's Muna was said, Mon compromise consensus building. It has to be part and parcel of you. Odia Tirima Meba. Yeah, the AHENKAN some of the better also the amount. Still on the E-levy. Maybe the Makacho say E-levy means also. It is the lazy man's approach. Or the Ben agents or the pay revenue. Me koba make sure the entire lazy man's approach. Open revenue and I will use to say lazy man's approach, you know. I will explain further. Now so wait to me at your same part of mame. Na yen commercial break, you know. Emra pato tiwe yaba yet waso. Wow. Kwame ne dressing de wo. She suit ne shirt baby asha no. Wo hu shoe no. Take a groomsman no kra. She say bibia is on point. Kwame de enya me wan say share that ko wedding shop no UK. UK. St. Philip Enterprise no. Owo Kwame kuma cycle hey ya o. St. Philip Enterprise. E banu mema nyoma dia. Don't go there. Wo bet show designer shirts a papa mu afili. Enti wo so ma honya ha. Na kwaji St. Philip First Choice, Special Man, MK Classic, Deluxe, Unique, PN Design ni de keka ho. Na nini nanso your cotton slim fit designer shirt apapa bi. Open belt, shoes, material trousers, jeans, Lacoste, and suits. And your St. Philip Enterprise from Kruma Circle. Wo Benkaneshi Trotro Station for frona. E wo overpass in channel. Okanshi opposite Kani UT Bank. And Atudu IRS building numu shop number 17. 0244 147 212 and 0204 709 963. Na wo your wholesale ni retailing nyina. Aya wo kwa bisa St. Philip quality khaki trousers no. Ebe fit we say St. Philip Enterprise. Wow, who fintra. Malaria ya banana drew nabo tenate. Fix Herbal, the Fix Mala mixture. Wabon pitu, wabon bede.
na otu malaria se preko penaba se wuti yaw wenumato wa powder nsisi wiye akọ hospital ana akọ test ma wo se enya malaria ma malaria nzi unye bio for fix mala mixture na obama wa pomuzin preko pe kwa drugstore ana pharmacy shop na benya fix mala mixture ato na se pendudu etwa ko fix herbal bo adenta kantamanso ana frɛ 020-844-4442 020-844-4442 fix mala mixture dri obi a wenyin san anorma bofraba enufu ana bofraba onzi mfidu ebien mfa fix mala mixture enkratu yi FDA apenodo. Hey Jack, into bookshop papa say what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Woken. Say it test books, exercise books, pen, pencil, eraser. Adie bia e fa adisunya hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on sabe kabi. Ye will book no edi free crèche. Ekopim tertiary institutions ni enyina. Edintin sorry offices. And now we bie bookshop kese and I will pay books ni bi die gumwa. Also ko hono mo awonsa ebe kabi. Kai, nation so. Say, ye turn in the doso poom, sanso, and I open back pa on sa ebitumiaka. Akim or down supermarket, ye need GCB Bank and ID and shady moon. Fraying was 0244-293632. And I say 0203-083031. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Mark of Excellence. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933 FM. 22 minutes into 9 a.m. Still live on AHENKAN93.3 FM. Ofremi Obuoba Ofori Amanfo. Jumedia ugusu awutie no eye Maakye. Eno ene that's why you didn't come Saint Philip's Enterprise semen kanchero say a mema outfit and I will pay ya designer shirt your Saint Philip first choice away in ho special man MK classic unique ni nyina no a cotton slim fit and your DS designer shirt nyina your suit for any occasion ebia na a political suit na pa na open suit di akwa sorry any kind any type oba yen ha won sabi tumi aka bi jeans Lacoste belt shoes material trousers and a khaki trousers no ye woni nyina bi e was St Philip's Enterprise and crying ye wo Kwame Nkrumah circle ye ben Kanesi Trotro station for front where overpass ne ho o kan shi and so ye ne UT bank e gu ye no e na edin hwe ni mu tudu IRS building shop number 17 and I'll be who St Philip's Enterprise ewo ho frame 0244 147212 0244-147212 0204-709963 and the number be St Philip's Enterprise so from one now I can say what you are in Can FM okasa or 20% discount I don't know a free K Asenso Limited be ma unkunya papa some yen sorry schools Jumeku bi and I'm open kunya K Asenso Limited Circle Adabraka of Iran Clinic Kaneshi Ubehuyen ewo Flamingo Road Zango Junction Ayanwa frame was 0302257209 0302919739 K Asenso Limited home of quality office chairs and bookshelves na Soboti see and control say nansen immune system booster and one is Soboti and inti say eye akake dro hwentia pepre abrobe meko and a ope e was Soboti mu a obenya ni nyina bi ya mix we no nyina any idea Soboti no package no very nice Food and Glass Authority adia to me caffeine free inti mu amompe caffeine no mu nyina mo so betumi anombi vegetarians nso betumi anombi bra ahenkan FM adwumam ne bra beje back na emo apa obetumi afre company Ayimina Enterprise Domi Market in Crying it was 0551 119620 0244087695 Soboti ebetumi aboa papa number 1 immune booster on sakabia ebeboa Ampa Bees Construction Company Limited say open quality plumbing materials modern showroom I fix it with jacuzzi corner bar
shower cubicle, instant water heater, WCs no your type BAB ewo yen akache. Modern kitchen sinks and so upebia. Oba yen wa won sabe kan bi. Na PVC pipes and so size bi a open no ye the Interplus and aye pumping machines, filters and rubbers. Ni nyina eye ampa bees and awde wani betre. Prices no air for per wholesale price and ye ton no. Achim odan ye ne Kia station no na edin hwe ni mu ewo one way road no eso. Eya no afreyen ewo 0208 281951 0208 281951 0244 425195 0244 425195. Ampa Bees Constructions Company Limited, where the quality sells cheap. Yankwa Human so na yankwa twetwe enkomo we sisi ya ne Owura Joseph Oheneba Ahen kwatwetwe enkomo oye security expert wabene yaba ne bambo animu ensemsem a odi mu akotene pa na enkomo ya ne kwatwetwe fa Burkina Faso. Should I say the purported coup? Anasi anyintum say eyi coup ana ne asi wo hono no ene yekusua de kakra de afa ho yewra wote yenka AHENKAN FM so nie yasan mo achia makwa aba umpu mbako Ora Joseph wote yenka eti wonka ohene meti wonka wadaro ma umpu mbako de yeho adokado de achewo de acheme yeda erade ase nti yakwahye ebisan se de ne besi bema oman bi te se Burkina Faso omo president ya constitutionally ya genatum military be sorry say yetu nego medase echa man yani fina no producer ya ebetia ma constitutionally no ni nyina ekobesi tumi so enipa ya du fru pesese enti one adu fru petime de ku ye den eba ya toso mienu eye enipa no abetena so ni susu so ne ban so betena so no odimra no ya hihya to ono a etimi ma ayeto aba eyi no a wanya tumi no ono nso so ode sa amra no eye adwuma sede ye sefata eno ebetimi amaku ayede aba ebetimi abaso say different political affiliation politician bia ono na ban ma ye bia no ono emire bia say eyo say nyu eno no onya kwanya dano adi wusi so no kura eho no akwa obeyu ayeden afiri so anibre dia toso nan eye yeni ayesi hihye de wa betena so no de hihye a wode ye adwuma no se bra no onfanye adwuma no beja ato eno so ebetimi ama saade na ba dia toso enum eye yen ya sofo a wo mu eka sempa ekire yen na wo mu bekọ baabi a bia hihye a beto o man ni mu no emmoa wo mu nyame som no omu ebinum dodo no de aye dwadie enti se emmoa sa dwadie ne ma wo mu a na eno nso so otimi nya hihye bi na omukra de ne ya na ehu because a quantum sene ordinary a soldier na ordinary civilian a or plan for coup ya na sa asofo ne de ne quantum pa because omu backing financially or backing population or backing vocal nti sa no ma ni nyina keka bomo enentitiye bia ya na ye jana jeje mu ya se enya hwe eno nso so etimi ema saade no eba ediku eyede eba afi yanhwe the personality involved bless Kabori na mamuo no na emra ne niema hodo aboroboro so no na onfanya adwuma na ama obi esusu se ono so ne braso won so oba enti nia ye witness ekoso ewo Burkina Faso wonu de enye mra na onfanya den enye adwuma so wutie ni amekika ye no a ye kokofam ba even say ye kofa political side ho no a
many Gakacha said, Dano, Uber Transfer, no, Unya, yet to Abama will be a sad district, and our concerns, they call her sad week, You're now so now you know, I said, well, when now, or no, never concerns, empty the panel. No, Queen, I sat about one term. Unya, all better, with your boom, but your personal attack, say, occasional personality, your personal attack, you don't want one. Maybe was 6 will be me, only 2 honor. Some purpose, I was on a crab, baby, in the Quibia class of a woman. And he, a Danua, where do I be so on our crab, a Danua, it's me, you could. It's anti personality, we see a cool beat, and she said, "We are on an aya too. As soon as so, it's the bad about woman, and our man." I see. Enti say ohwe enema huru bi a Burkina Faso ekomusisi ya high risk of terrorist attacks and kidnapping. Eno another major issues omo go through. We you free hono the risk of insurgency COVID-19 ba ye ne nhye ahodo a omo di gu akwan so bebre no ayo madwene so omo eni so. Eno na trigger this current coup ba ye witness no ana omo bibi different aside the obobobo so nyina ko ne dia na ebe dancing ansa na normal obobobo so ohene eno abem obu ohonu mo a on yawo a word bi share that obi beka so otia so what you say in other words let me try condition language say that is good. I say media happen a negative and positive side. I say that is good. And the negative side number say will be a one per COVID-19 and once you say no you na you two abanye group or to one more on only be no I'm contribute you but our support afterwards. You will also support here. So I do any so. I'm fine, you know. And no supporters no but not come after the success of the coup. The young coup now when it goes in the security way no say akwa we are all be or no bar dia a pioneer corruption no cry first one can flow no say we gano man transfer akwa you seeking na be local kitu some of the businessmen was back in the bar or making a forward then that businessman for one be no they do no come for you and yet in two bones who are ban over to capital where they are bopa I'm here you are then if you know when you're asset in the corruption capital no and they are so they are yet Juma into assessment ubehunu atomiane watowe adidi ma nyanka adidi ma kunafo adidi ma menkasa wo mo ye saa no enye o dadi nkasa mama nyuma no nko sa but edini mo wo mu a omo de saa suni ne ban no adidi adwuma enti eba saa na adwuma ekofo no pe a ebebo paafa edi a sadia fo a omo mfa omo edini mo a omo mfa omo mra enye adwuma no ebebo omo pa mo ma yede akwaji ayo no wagiri sika pudu kakra bia nipa na sisa to ama no edi ayi nti ebitimi free businessman for no enchen ene ye woni pa bia omo yi omo hu asiwa se awudie ye omo ade bia eye omo games so ade ase en hobby nti sankofo no ono de o sewunyo waye no ho adonkorazim no ti system no nti ono no oba opedin na waye no yi wa free ho no atudin if you me camp then I'm yes I do sa no man na yan hwe ntwitwa so emfiri ho no dane ne makwan ma dodo no abi eba won nseso bebiri da emre bia ya na security for na atwe ma dwena ayede efi ho ye mfa na hwe na yede compromisation o ya de we nyahwe enso no osuja kese pa na abaji wonam na se match sikura wo bia also ma wani yede e come come match sia kire ene ye boni bia
obi bɛyɛ wɔ ɔman ntam obi bɛyɛ wɔ district mu edin bi ne so obi edin ne din no edin na ɛbatabata ho no ɛyɛ guy name kwa bi ɛyɛ bibi si suma se na wahwɛ yie ɛno tumi boa ɛma saa ku ne nyinaa no ɛba etumi eba me bisa last question e dia fa Burkina Faso die no ho ye wi a na yaba yen Ghana ha ne ahwe se lessons ben ye betimi apeke die film aniti da beto odwa se omo president soldiers fo akwakoche no omo detain na a whole lot no several hundred of people gadaye wo Gadugu a omo nyina they show support for nia so no similar issue na see ye wo Guinea wabra ehon so mamadi ACZ power saa signals be na kire ewiase ne abibiman nyina se kuwasi na members ya wo no ani age country people na ani age oka country people ho no de na sisi ye no ukọ akire ne yi no enye country people no na ebusi specific areas bi na bakina Wagadugu bi ese omo wo ayi ho no Wagadugu ho no na omo ubaka se ho no one answer e be yi kuro bi se capital menfa Ghana enye efeso okok ye capital enfa ayi ho no na obenya mfante ne nkran nima yi bi na eden wo meboa oba ka population wide na densely populated area over Asante area ye obenya na bi eden Asante mem but yan say to me so Asante man ikura ehefo enti se memfa mano fom pa mesre na nanom memfa otumfo enye enfeso na se oba Asante mem na Asante fo kasise na obi fra Asante mem ko di omana konya bi ka senye ensise pe bi pa na nipa na nipa kofo a ubo na bia other tribe no yes na me ko yi sua de ye kire ho so ade na other tribe no bi ubo su senya esusa so uko hu mamu a sei na etie na tie enti da ku bi go wetina se sa ku ni bi na wayi na firi ho no ebesa ubo hu se bi abukanchefo asebia region na omu busi enti ya na esu da bi su kwa different states na different towns no ombenya fi wo tete ni sudan bi amubeyi na o man mu no etimi mania wotiso no waba no opon se wode ehihie nyina ye adwuma no ya na ehi sem ebata ebra ho nya ono but different inti ku sita omubebo se enu bi na sisi amafofo but ku no ankaza area den ho esebo no ye edanchen obi kwatumi everything to go no aka go ni bi bawo na asa wa nkasa wide nti wo bo se no bo so bi aya se na otinchen no wo wo pe wa se mpata no obesa ase aye ata I see afi yensua ankara atakakra o si di ufi asem ye ni efi asem kakra nia ACC ewo yen neighboring countries eni yenuanom abibifo aman ahodo so no Ghana eden na eka kire yen na eden na wose yen so ye Ghana ye security side ne ye mredu ho no mo a me blame security personnel na nsa na bai because on my nkasa na da ho bambo no ensa aho de ne security services no anem oba Ghana ICC a ne bo soja ana abambofo no aba sopa ye ka discipline every soldier is well disciplined. Uko the other services anymore. Let me be specific because you see na yedi apeti ho. Presi adwuma mu no ananu ya yewura dampare bai na na hu kakra se umuntari him wo adidiem abonten so na me kan wo mu duty points obeko na a little bit of discipline is exercising now womu feel a chi aircon na uba year formula because region and I say you know Asante region be paid their part on that discipline aspect na makabra yewura Kofi Boache eba
Asanteme mu pejai sabre no ano upper east regional commander dia kama yura kofubuachi eba aha no ono nso so ye man so man ko active upper east as upper west anche eno ebe ye substantive commander nso so ho ono nso so na ukọ impesi as wo so a na discipline nso so ewo ho na dade yi no de ye ja wo mu agum omu a omu nka so ani omu na akiri omu so omu nyo but su bia na omu wo fie no a bia o mi koye presi a me se ne yi no na auto fista ne ho anwa no a omu twetwe any we gina duty point ya na so mi enu nyina no ono ane cell phone no ehihye na so dey say bia obapo ansa na wa ye na onam abonten a wapo adwuma no say bia obakọ kọwro abayatare na show that kind of respect and as a representative as a president, you know. And no, you know, not ordinary nam, dear bar, any baby, any sort, you go on a putting your abu, and then as they are a bisima, you almost really musa. And the son woman, you know, Emma, a new, I say, now, what dear, it could cut proceed man interior, you know, instead of casting you fear some. Maybe police one pa, police one pa, and man sad and what they know, a conform with all sectors because the soldier needs in the barracks. About the chief really and qua. Young and I have sorry if you have a boom razzle, soldier idiot. If you try or many more seminal and shamanza, now must this be a friend. But person needed to me a year after that, for who dear no, not or the Malaysian in some, not or yet the year is already. Oh, yeah. The baby was a piano. Yentia. Say, Uber Bia, no Colanki to a Bia, oh, I Gunja Baras. And you didn't Gunja Baras, but offenso, denting abontensu baby. I buffalo sector. And you didn't buffalo sector. I could vote raising in Kunja abontenso. Obako, I say a E4, I have 44. And yet then I have 44, I could Eastern region. And for sure, and I could for Libya, and I say, San Manua, Yamaya, who can man ever for Titu Yembremu, Assemblyman throughout the country, Assemblyman for Omo Ban, Oma Dia, Mudeba, any kiosks where leadership crown, no man did 500 Ghana. The discipline aspect of the people within the community, you know, is out of their mind. So we need to go there. Also, you call for more. Now, your constitution, no one say, Assemblyman crown, so will be a leadership idea. And then, who not just in South Cabo, without not yet. Now, okay. Ahomana ibibi oho. One no. Hello. Eti call kakra. Kami baby kai maybe na medu na me sanfa hono afi. Ogusu a wo advise assembly members no say wo mo enyusu kwan papa no kojejeje container besisi kwan ho. So ade ase. Enti omu ba kwan na de keso be na ya she na mfimfini da o. Now why the center of poison? The center of poison within the security the chile bibi say and why the ya boni the idea o pa kolebi adokono nya no. Na principal so twemu a etimi wura ho akwaji yam tutu so dudu me kan to sa principal tutu so dudu no a eye bribe nkitinkiti bi a omogima bone ya de ekoso na wasaji what is saying unity skakura mo DBS a mo frame na wa me frame ayede so yantimi a fish out that of small fishes are more dangerous like electric fish a omugugugu pumunu a everywhere that nitty-gritty inhabiting and no MSA. Era ma yena se abotira wanya kyerɛkyerɛ nneɛma mu akyerɛ yɛn yenim sɛ futuo yi atiefo dodo no afa o de bɛyɛ adwuma ɛso bɛba mfa so ama yɛ nyinaa no pɛ yɛ da ase nso me da mu nyinaa ase na yɛ adwen na yɛ ade a yɛ ka no so yɛn fa nko yɛ bufu sɛm na yɛ de bɛyɛ sɛ adesua ne yɛsua ne nkyerɛkyerɛ na yɛso yɛkyerɛkyerɛ okay yɛn nyinaa yɛka bɔ mu sɛ ɔmaa baako na ato yɛn nkyɛm atoto Burkina Faso ne yɛkeka ho bi ama ametu yɛ da ase bebree
Okay, inti yani yera Joseph Ohene ba ahen. Oye security expert yeba no bambo animu ade chira wa bene pa. Fix herbal. Omo de fix mala mixture edi aba. Fix mala mixture me pa cho. Andra me catch say mosquitoes na aba na nse no me very stubborn. Na obia ko adi nkonim o mosquito ye very stubborn so a fix mala mixture and I make come for edi amount. Who said the weather no aye no. O ma ho kwan tuntum kwa kakra bi a obeyare. Nti ya no mo ani ada ho. Fix mala mixture ne de tatahwe. O bono anopa endura wia no kyese dwuma wo beye kura no enkrofo ba dwen ho adwen se na nya wona na wabubu ho da ho no fix ebe fixe malaria no wo mu nyina amo atimi anya ho de me pacho aba bebre nti mu amupe bi etu aton no eye papa aduro no meme yusubi na me di ho adanse e oba adwuma mu kofia ebi si me office o kofie nso ebi sisi dem ho ni nyina eye fix mala mixture sanse me mpɛ mosquitoes asem ti o ka me pɛ e wo se me kill any yibia odi agbawura nipadua nim na me ho tumi tome fix mala mixture eno no na ye the fix man capsules edi aba eno no mema edi ho adanse pa mema edi ho adanse na nsan adanse di a obeba adwuma mu anom na nkrofo asanlai asem ben ya omo se fix man na ba ye enche ye no ye ba beto bie ye tie wo ne ekoto bie no eso aba mfaso enti ye de ho adanse die de ba te se ebi mo kira ekra eche se ye mo kwan no mo mre tena radio so ye so binya botre bread so a ye be mo aba mo ma be di adanse fix man kasa tenten toponko ena nye me be kasa fiti sa bre kopi manwumre no ena ebe ma wate ase se fix man de obe fixe o de tugidia na mon o de wo kono kasa sika na me de koche try it and see fix man capsules obeji adi upe bia me pacho for any chiremu ewo achim odan main distributor no eye boat chemicals or lorry station hono mo me kire achim odan main lorry station hono mo be bia eton kokko no abrosana se hono mo a friend was 0205 88 5000 0205 885000 eno number be frɛ wo mo no matimi agye so kama sanso ena wokɔ achim odan ochiniba drugstore Amwafo Pharmacy, Green Pharmacy, Chumesi Drugstore, Kennedy Drugstore, Onsabetumi akabi. Open doduo mu a Konkran Adenta Katamanso, Fred 0208444442, 0208444442, and 0302902071. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise, or the books Papa ne diaba. If exercise books, eco test books, beer. Odu eni chiri mo hono ma wonsa betumi akabi na aboawo supermarket achimo dan ye ne GCB bank ne di nhwani mu frame 0244293632 0203083031 Bloom's Bookshop and Trading Enterprise obia giatum anything sorry schools eno ma ka ho nyina na obia ekwa gibi AHENKAN sounds to say a wedding engagement outdooring birthday party graduation and a year be na abefie political rallies be na mo pese mo kwa ni nyina AHENKAN sounds na me kan for dia ma mo 0543 350934 eno number abefre na che akire din madi nkomo kama na etumi aboa mo wo hwe o mre no asima no aduenum pepepe na aba pa no nkron ho ye ma wo kwan wo so brem na fe yenye nsori so na adwumadi afoforo aka no so emetoa so ema wo ye se dia AHENKAN hi asem de beba but producer se ye mo aboa no mfa nko ochena unso ochena no ye nkrato nti ochena no ne ato nkra ne proper e dia mampanim for still on the e-levy me pacho obetumi abam ye mo we mbransa. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Me pacho ubetumi abem 02019444850554820910. Me pacho dini bebe akase free. Aboba mkase free achim afen midia the nurse. Ora na hye o. Aboba nyankopon kam ho na djuma pa moye. Ano pe ma kan sem bebre.
na me call the ye papa MP no what time no e kan no no kwasem pa so boba ye NPP mpenfo ti papa no wakasa ma NPP o ye ndisi so akasa ma NPP pa adenti na me kasa we say NPP ye nya commitment purpose anko parliament house so e wo NPP dim anko somo ma konkon Ghana ye you say ko ye MP sit then and that's how brilliant ka wa wo hwe ni me mo ye din o parliament house say on call parliament house e ma ye be ye bibi amon sunti mo de patapa e ye bibi e bibi mpenifo ntie pa so mu tie papa no wakasa ma ye papa na mpenifo se de wo hu bi pen no mpeso be hu bi do waka no so so o mo fanya hedie ye mpe we utimi se bi di sika na be ye MP no ekoye enye so mo kwakoso o man konkon Ghana Obuoba me de sia na makoye papa ba le champion yakopon onhira no ne adwuma wo ye pa na adwuma wo ye no wonye mfa mani pa wo ye menya yakopon be se na namu daachi na mi bi fefe ye mpeso aso ha asane man so akoso ye MP de bia ye ti se papa kosi akwa na okasa e na emani je e ma lushimu ye se ye papa ye beto aba and now betting no Atemansa and no betting no Fie and no betting no Adum TV no UTV no ye to baby yentenka wo pese o town afeso ansa no be me fi Japan and now oni bibi a wo job o mo abeka wo bibi Obuoba mo ni nyame nyadwuma ye da se bebre nyame council ho me pa chon su din ni bebe akase free yes boss oh too bad me pa chon so sorry ahoma no eso aye tro me pa chon din bebe akase free the Romeo Mobile Phones and Repairs Institute Atimuanti. Me pacho yiti o. Obuoba radin shirao. Amen. Sebie yenye kan sisia no. Mo amonim se MPP boss na nkata. A oye leadership me nyina headmaster no. Ono ankata ofambo ama otime party ose na no fom bata. Ne bede na MPP as a whole no leadership Obuoba ye wo krom ha ana MPP for ebeji a talk tax some the you from employment ka abra you from employment ba foforo no ye pene so ama ye ko bia na o mate yen through network sim no afi ye wa yen ka bi njemu a mo san dia abate yi levy ama yi levy ebe say mobile phones for mobile money for adwuma MTN ni other network create amayen ebe say omo a eni adade a eco bank na nkom discuss mobile phones no mo yi ni kakra de bo omo ho ni omo djuma se de be omo be hare omo djuma mu no ebe say omo djumadie ebe say obi o ni matro na ontimi nko bank enfa ni sika nkoto na live tentin e wo bank no de bia I hope him so na ese niema na ejile niema no tafo ni na bejai ama oman no expenses ni ye niema ye de boy ye na kofom MPP mo toto na munhwe ni ibi na nyanwanwa MPP da so enguguzu etwem o Ghana ha said ye time MP ni kan no enti mo menyama ni mra ho so yempia no nko yempe aban fofra obeboaye edama yenso yeda sibebre wonso bre mu bi 02019444 485 and a 0554820910. Bebato udin any baby akase free. Oba wonchi anwanye. Anwa yentio. Me de on de bia me ko me si another day o disappoint you. Na say you levy wonso oni abo aben. Ah ni ye koto your credit ana obi dis can be sending me 7 million from koto de na ka credit no. Nanu so ye betiti ho tax ni ade ti ebe boy Obuoba otre ebe boy ye tie o ebe Ghana for me say MPP aban pa nko no from la yate 0201944485 and 0554820910 me pacho di bebe ka say free me pacho luwa radio set mama why o ka say free here fa me no say ona haya okay yentio
even the American on say this the government here I know can say to mobilize resource revenue. But minimum in say on my it's minimum companies this foreign companies back for my money. Near mom tax exemption. A bit may my bear 4 years. So near property of the up. Not Sika or be or my name in exemption of tax demand 4 years and acquire or my no car. And see if this revenue is all about mobilization origin of revenue for the business. I don't understand them of one here. No, almost in any Emma, sir, revenue na Jerusalem and Itmania, and then also say, cut say some of the loopholes other revenue collecting agencies are about my NDK revenue. It means that MIEFD, whatever they are. And then or money in I and so I am because okay. EFD, we say for my and yet, Probia Supona, bank to work. Those in a community that banking systems in the horn. Are they going to say, they were a lot of disaster. I'm prepared to pay that 1.5. So I think sir one make you a point and clear. Okay. Yeah, that's it. Bebre ma obi nso to aso bi but unfortunately went me nyina so. Hailey Selassie or say patriotic voices Eddie Free Goso and ba yeah. Me pacho udini be because free. Hello. Yes boss. Udini be because free. Hello. Good morning. Me dini Nigerian man because fi atum da ile bi. Nigeria man yentio pacho o dia membo NDC no wa bag ma akasa ye na Ghana ha na e wona akasa ne ya chimamu ha no na nke yenye ni ha o say wo man pani finance minister ye wona na do dan kwa kufa do no ne ye Ghana man pani ye bre na atumfo nyina se wudi levy by a CM tene Ghana for no de tax ne bre o mo tax na wo de ba no anya de e ba boa yen they say wegu offense market to ni ade ade na wegu no ugu ni wie wo san beje se nipa na waje na adwuma free ni se wo san beje na tax o ankwaye adwuma wa hino mfa metia tax na mfa ma so ho Ghana kokwa akuafo 5 years ni wabatu kokum bakope fake amampani na ado da offense John Drummond. Oh, too bad. But unfortunately Ehaya na everybody me kwan ye di adwumadi nyina so edi asi wogbe cheke I don't see woko Burkina Faso omo president no a ya detain no or the Rock Kabori instead enye bless eye Rock Kabori Jege why song Nyankopon ya adoma wochena ya woda ye beto nkra eni tin nsem bia wo pese obi tie no boaboade nyina no wochena na watimi ato nkra kama de ama no maka to se nkra to no ubo nipa ni din na nsa na bebo nipa ni din na wonim ne ya wo ka so ati ase eti nyame ya adoma ye behia wochena no mame fa sedanko emfa ema odi ankan kwame yabo being the executive producer for the show Adwempa ni Kofi Mensah lead producer ni oboa no eye Kobe K Kwame Asante de ko socials no ofremi Obuoba Ofori Amanfo the commander general ensuruja ba kwa maka adwenkase nyame adoma wo chena yes betwa so hwonsu ye wo hwonsu ye ni yesu be mu otumi nyini che to err is human, to forgive is divine ni ekoye freye boy abaso de anko ye hwia binsi so wo chena ye nye biemu akosia adepa dumas watena se akosia obo yo ebusuafo anopa nondu abo memo bibia chen esanso mama kwa babiom de ba AHENKAN 93.3 FM so braso se ensema hodo abeto dwa ewo yenkase ebo mu awia premto bre ena afenwumre no nsia kan kase ebo ne be sommo se kase ebo emoboso na ene wo yenkase ebo emu no atem da zoom lion eye bosso
wade atodwa wacha se eya atem dan main station wa wonom de ball agugu otutu wura adugu ono wose se wonom chiw obi a se wato ball agugu ono ma eya ade aposifo nsa beso sa nipa ni mu pa na afemra no ene nipa kro no ediniye na eya atem dan mra se bedwani ononyamfo Alexander Kwesi Akwa ede atodwa ya woka chedwadifo ma nyina wonom atem dan ya atoranchem kese ato wo a eja aban de besia ba ye de be ma wo a ebi nsanka ebi no wacha se wonom a won sanka besia ne bi no wo nka makoma nto wo yem na enhihye egu akwan mu ya wo nso wo nsan ebeka wo asika ebiem wo yankase ebo emu no ene ya betodwa wacha se apemfo epane na ba ye COVID-19 pane na wonom ewowo eno nti Brim Central Municipal Assembly Disease Control Officer ede ofutusam kese akwa ma eye apemfo nyina wonom wompatem ase wobonfo wo ho enchampagne nim na wo nko wose ne be ya ebebo wo ho ban ede afri yade no eho adehia wonom atema prade wonom anu dem a wo mu sun bo wonom so kire se beebi a wo mbekwa kwagya wo na yede pa ede ama wo mo na oba hema wono ewo nya krom ede futusam kese akwa ma ban ne se wonom ye hihye bia ya na wonom emfa ahemfo enhyemwo se ne be beboa na oman ne nkan konso etimi agina brane sa so adehia wonom ewo nketepa ye no ewo Kwawu South District epuema ntem na de adesede kwa ma ban se wonya ntem na wo mbeboa na wo kwan de kwanfo patem wo na ewo na ewo prade fo nsensem ya ye bekwa mama no so ye nkase egbe na ye ne eye obrempon eye tumberema ati abrofre rokoto atwetwe nkomo sanse na adehye aka nsem bi dia fa no ntie bedomo suko na ye ne no atwetwe nkomo ewo ye nkase ebo emwo na atem da GPR2 fo so de eye ensem bi akwade ama eye ononyamfo late kwabena ankoma bempon se wote ase no na oye ni papa ye nkase ebo mo bete ne ahodro a ebetwa egwo sara so na ma me eye esla owusu ononyamfo wode atodwa wo chese National Identification Authority no eni nkwan se wono ebeye register aya Ghana aya SIM card no ebie betemu nkiremo pa ewo ye nkase ebo emo ononyamfo John Jinapo ede atodwa wo chese aban no aye yiredi pa so beboa na adehia wonom ahwere niema ewo apieti no wobogoso na ban na boa na afe wobo motidom asopoto mo niema awudromo ensem wei enenne adua ye betodwa ewo yankase ebo awia promto be na afe nwume no nsia aka nkase ebo midin ede akosua adepa dumasko abena kosti etoaso